Brainy Radio nyina wo UK ena Kings Radio ewo Paris France abuchimanimu odum nyina nso hweye live enso wo ho adwenkyere a wo de beba bebo de ba besum odwumadie so a ye YouTube ho no de comment ana fama Asem Beba Dabi before wa Asem Beba Dabi before number ne so say ye normal message ana WhatsApp message ye 0244 211 772 0244 211 772 emprempren ye bawuram ewa Asem Beba Dabi kase ye bopono ne so ensan hodo ben enegu bema ne so na nakwasi wusu achaw oni na nuanom ayekrado kwasi munsom yasom ananda yi ewa Asem Beba Dabi kase yapono no so no ensam dodo na ena obetie ebi arehosem ebi ya rukasem na de ebedi mu akotre no ebi enese ebebohwi na ya de ani atre atweman webeja nofo emensiri no mu adankwa me eni esanso mabunu bi di tokwachenchen ye bia jamso mewi ase o madwetwa nipa miensa sekan ayebekọ ayesu bi abato ampesu so na NDC amanekuo opani a wagina mu no wapremra sebedwa konwa no adodo na afre no Linford owu CD eni edin a yenim no sabra ye kase wati nananom akwakọ ya rehosam Jacob adenim boaten wo na busuafi a yebekọ na afa yakwakodi ho enkomo ejadifo ye wo race course enso akoto amu bi so se eda race course won mefa baabi na omu kire se be se enan nie ena won mu hu amu no da so da hono mu a epro no omu kire se bamboni bie no hono mu a otumi asi hono yebekọ na yakwakotwetwe enkomo bi yaduru eye entonso na entonso no awo sankore esunafo south emensinum owura bi a ofrene se Yaw Tawia ayekuani na wonna ba no makwa akoda ema ekokot koture mbane no wahye ne ho akomfo ewo sese ho no National Identification Authority edi abase wa kire nipa num bi a Ghana card registration na ekoso no wo momfa mra no anya adwuma na bamboni bi so akoda da akrachi bi ewo nkramantemu se obema ne ka amanato na ka no obema no waje hu sika 25,000 Ghana cedis edi bepem ne ka ne maye sika no so afemfram asem na kopie mu wo koto ama koto so atwa sika bi di ama no sekrachi no ontua ansam no doso kakra bi ni apa no ho di ama mo ni antra kwama se de beba na we pem ne mom ya ka mo se Covi organic tiger nut powder ataju sam de ataju sam akono so nya bi na wudi a ba beboa wo da bi tisi bi wo so a ba be firi hodum eno da nchen a waya kasi ama na broso betwem ama bibia timi adaye edi ama obeya smart aka ho ena pressure bi wo so so ode ye adi bi mema no ya mu ni di bi wate de beboa ama nkwamwa na timi agina so yie pa opeba wo mkura na obetimi anya ba wo ompewe na opede yin Yaw Herbal Center ewo Swami Mekuru Yaw filling station name ABC Mart ewo Patasi Freddy Menz or Dr. Mensa Aja Asha supermarket so store number 8 Yaw Pogo Trading Achiro no ofata pharmacy ewo Bekwa taxi station ho ba bia tonton eyi bia no de okwa supermarket wo no na wo de wabusa ya wonsabe ka bia no ma friend ewo 0204 0240 60240 0240 60240 Vitamin kansu kwaye mu vitamin kwase ya aduane ankasa ano dia edene ahada aye ne kama eyema nkwada wo mafira siese wo mu edidie mumfa bi enka wo mu aduane ho yo ma hodo bebre no ayo vitamin aye choco vitamin energy regular champ enafe vitamin banana nini na bi ewo dwaso ba bi atonto ano die bia wo kwa wo se wo pe vitamin wonsa ebeka ya feminana kwasi wusu echam mini ama no afihima ama afriye enafe akosua eje wakoje afe kase bono enchemu enie Asem Beba Dabi Arawo sembi asi bridge kase abo ewo subin ene NDC amanekuo no emu ni nyina ene se NDC amanekuo mu parliamentary candidate oyewura Linford owu dodo na afra ne se CD Nyankopon ama adepa anche no saa na yebeka no sabra kase de wati nananom na wabra aduaduemu no anese ne ho adodo no kakra eno ne nam so a ema wotumi efrimu na nakokoto yama ne boni a sabra ye kasai wakwakopie ewo ne fie ewo asafu leba ye kona fe ye ne no akwakotwetwe enkomo
Jacob enya emma ahoma no so yensa kanwa yebekọ na afe yene no akọ akakasa na sabra kasa de NDC amanekuo wo mo ani da koto emojemo pa anya asam ketwa Jake. Hello Jake. Hello Jake. Afi. Aha. Sabra kasa yi Yewra Linford ni fie na wo de na ekoso twayemfoni Afi medase empanisi owo akoye konton Krobea eda amansan nyina ko eda sebu a obi abekọ na so kwan a obafa so akono ane ya na omanfo adwindwini hu ye pa sisi a meka say mewo asafo na asafo na mo no Kumasi Technical University omo enche ho pe ana opani a ye kana semin Linford owo ni fie ewa eho ana otie woni ne yire ene ne ma enyina na se de nyina ya tene dada no beto dwa se opani se bie mu mpanifo watwa nanom ewo ensie do ya kyese akwakọ ya rahusem yepa na afi se obedu baby otie no nanimu ha na ohwe edompa atwasie wa hanom a na obi nka nkyerɛ se owuo ede ne mpania efefia okonfo ne dro edane ensu ohwe ememma nkenkenawa ya wonu egina ha dodo na so aye metwofo mekanatwofo a just wonuma oma betri no mo boso peja no dodo na e wa hanuma ko jan wonum abomu a atwo ene abese no na areho sema e wom kra ne se abrowa ba ko de akoba onuma man wonum de ekoso e wa ha wono kire se owo tiase no na owo anahwe no ye je ne obedie ne bidie ne niyo menyina na toma no enti oba ye manfo abochenku no de na asie ba me ade was me bo wo ha beji me bidie sika no manfo to for me soon just enyasem keto akra ya omanfo esusu tire e wa hanom na no kwasem ne metwe manfo no cheso mani abere panti unia oni mbedi nsem ni bu hanom a ene owu asem a asi wa hom befa so adi owu a enyasem keto akra na ye ba ye na ye ne mpanifo bi nim komo na ye bedu ha de to kwasem ne abusuafo a e wa hanom na omo kire se omo kọ police station na enyema bi a police be hia e wo mo ho no wonu edi ama omo nsem bi se bi e sefata se omo yi ano no wonu akwakoyi ano na bua amanhwemu atumi akoso na yebedru ha ekwan a asem fa so siye seye ya ba muwo ni nsanu nu ato Linford owuo so no ye ni nadanfo ba ko ben no pa ya osan danse ni bra na obupu ni akowura dem ho no edi nkomo ni din edi oferi apia Yusuf endi nkomo anu kire asenmu e kire yense me de oferi apia Yusuf dodo na frame ebucho the last time I did no kwesiada or ye project bi wo boadi into normally yana or selecting pani bi ankola ni bi no na omko no makwakoye adwuma into we no omkokoye adwuma Sunday no eba anwumre bebe 6:30 kwakwakọbọ 7 na minu no omko ne chese okoye no omko around bebe 6 na omoye adwuma no so around bebe 12:30 omudidi ya problem bi anye dey eni ho nti obaye no omo no omkoye no enua ba ko ka chense onkonkoto rob mfamre no na omfansrasra akwakoye adwuma abanti osoma no ma no kokoto bae na ode brain ne dem na odan ne koye no so loko ne pono nti normally ono so okoye adwuma ba no bresa odum ne phone na wada owia waso eti ye de etesi sa nya de se bia first time ni eti nya de a ye di akire pi eti bebe dwada no ade akire dwada no bia antene nka sana me kan from me point of view because me man antene nka ena amanfo ba hanso be hwehwe so mo friend but omu nya no nto mo be so wa ha ena so de bi fra na mo betimi a friend because ono no normally we na jo friend no ena ja obi obaba be hwehwe ne bia no kontie de we adwuma mu fine eti atoso ebnada ena edan na otimu ne so de eto ane so man no so ye ni ye free ena ofre ebnada enwumre ne se no center water no osmele foul play bi I mean a bit suspicious into a frefre ya ye ben no ene asisi say no untimi foul penye dey emu ani ye bebu ani age police ni ye dey ewo ho no me yesa ne tisa de nyame adoma no pa no ye be kwa konye case because 31st ni ku na ntwe wo adwuma mu ha
nti eno na wi a adwene bi kura fi so de nam ne bi ko fi o de be mo bi ana bi sa nti eno na sentene chance eno mfi se bon eti ni nua ba ko e ba ne ho eno obebu sam se no bra yekun nam no ye na na ne ye wa ha yigina na ntwi no nti o de nam ne bi ko fi ana na me yi ano so wo da bi because enam ne ba bi fa nyina minim ya de sensen ama mu nso twen ade chen na ye de ema omom kokoye aduane de abre ade a che omom kokoye aduane abre am ye didi on the first and ye didi kama ye kunam on the 31st ye didi kama so what you say second ye toa so de kai ye say didi kama obi ate ne ba bi ti Sunday no kokoye adwuma na ba ye ne de obi ante ne nka bi no say no said ye sentence wo honom no oso wa yi next door na yi ni dem wo say bi aboa bi na yeren ewu ato ho abo yi aboa bi enwu nto nti bi a efri Linford honum edan ni mu na eba ti enwumre no e call around e check na che say am pass center around ti anopa no na e kobo police foreman e no mo bae ye bu dan ni na che say oda honum oda na chi sa oda ya we free mo yi nyame dia na police for no eye de o mo be o take pictures na ye de emu no call much da ma rese di no si da bana o pray obi ne preso anam ko no da so o pray me pacho eno de so o pray ansa na obeda yaya ana wan pray no de yen ye bie ye no ye hu ye na make sense no da yaya but wo hwe bed ne so a me hu san bia se o pray me hu san bia se o pray bed ne so ana bia se bibie flat of form ana bibi sa do me hu bibia sa hu bibia sa eno de for now no emuna kwa di police for nsem a omo ye omo hwehwe mu nti age de omo de beba no ena be kire se bia bibi na after say omo free site oba na owura de mo no ono ase pie ekokoto diye ena ma ne ba sa na se opie konya ena obi konya encounter de a eno de mintimi nkire ba se de no si da woni de oda ya tesa na meka no ena nkuta bibia se bia wa yire bibia bia wa so be sheet nim ana bia wa so bibim ne nsa gugu ho no msa oda ya sa abusuafo Jake eda so hello Jacob wona sabre wo ho no mo wan so wodo aso atototo fam asembasi ya na ye kan yen kama ne pie keka hye hwenu mu hu bi watete bibi sa well afi di omnisa ye ne ade hye bi wa na ye di nkoma buso omo omo so said you musi hu asemfri se wona tia no na de kwaso nyina no mani echie mu na so wonum echire mu se omo dia omo suspect any foul play dia se dia obi ana call the sore ana obi ana edi na woni senti ya se ebrempa a won ebu pon na ni no na ya ne safua ya odi tuntum no watum ede esi ani ya nko se sampa ya tuma woda eho no mo nse bia obi na edi na ewu no de omuntimi enkyere ana omuntimi ehu se de esitie e no mo sa kyere mu bio se wo hwe se de ase no si na ma fo bi krasu se ebi ana obi na di eduro egu adiem edi ma no nanso no mu kyerem se ni chen se omu koye autopsy no eba nanso mu kyere owuo no nkasa ye mu no se o kyere se wiase enya di onipa bibire bia betimi endi chen se owuo na nkasa betimi endi bie enti eno a kyere se ewuo ana be fanto mu di ye se ewuo ana be fo owuo edi no ko ino aye owu na wonse ya na ye body no a owu no eno maye no owuo ni di no ankasa no eye owu eno mo ya abobo bone sa ye owuo no Jake ye beda se woda so ho no ma wo ma ye de na se bia asem foforo bi si akira na so wuti bibia na wama ya so ate abusuafo de kopa de ne mboaten ene ete ne nka no arahosam a asie ukosu bin a NDC amanyekuo no parliamentary aspirant Yaw Linford owu dodo na afa no owu anase sidi sabra ye kasa de wato nanom ewo ense do na ye amanfo susu se bia bibi ewo ni wonum nanso mre ne daachen na ebekire ye to ensam no so ye ko esan so ya eno ewo atwemanga beja nofo emensiri ni mu
na basabasa bi akoso ama sekatwe akoso adankwa me ene esansefo me kwowi ase wodi kau obaka so obi twitwa nantwinam wonankwase demu no ma ekwowi ase enipa miensa de omaprepre mod ne papa ya tese nya asam ketwa na yensentwe ne kwame agedi mwatin edi akiri na okoye no na tese akwasi apia wandi we prakase pa one ne papa kojo fojo na omuwo admission anase omuwo asupiti ewo eye asuafia government hospital na wadana dwetwe nkomo mama yentie de okatire no enti abusiafo yenya akwasi apia ewo hanamo abrantia eni ememu anto share ne so edisikan etwitwa no ye bane bebusa no asem kropoti esiye ye ba ye ntienam so ama wonum epra no pratrosa no akwasi we take from so ni ye chia mejo so madama mamusa se edi ne siye ma nkrofo ye disikan no etwitwa wosa oh ina sade ndi siye se na me no me madam fu bi gina wana say Friday no adankwan for the kind de de ensekan aba Krobea abe twa boys ni bi kra nti boy no ogina wana wo say boy ba ko de sekan ni bi de ebo na taso nti ade chin Sunday no ade chin Saturday no o mama nti Sunday no na yebi club buo ikrumu isaso na adankwan for na saba obi nti omba ye no ohun boy na o de sekan de ebo na no nemfino prince no nemfino so Friday no nti ohun no na ka say boy uni so kai me ese Friday no mo ba o de sekan de ebo mfiso enso aba na me ka kire prince ne say boy intwaso ba no obi oswe obi anfa entokwasim ni bibia de ama ti mimi dina ho na anankwa me bi obeye say 14 to 15 years boy me dina no be na owo me ntina say ma adwimi nwa me ntiase say akora o menyo hwe me dina wa wodi kan de apeme de me ntiase nti me say me kwa kopemi ni bi no ho na me say boy bi fe na alawo saba on tie de etwa machi nti me nso ye de eba me nso na se anankwan fo no to agum so me se kan de etwa me na nkanye me nua na nkan de ben ho a komukun me enya abusiafo enya akosi apia nso papa wa ha semi ba wona di akire nkura no arasa bi mu hwemu nyina no ono ene di akire papa semi ba ye mamusa anamontu be no motu afa ho sa abusia makoye case ana na die na ekoso ba ye no makwa akoye case ana de umam report na de call hospital ma doctor hwe so pimpam yes sign amamu di akwa na ba fia TDC bi ando mkoko ekukumia omukulima omo yemusa se ebra enkrani prayer a mo free bae woti ya koye no say na nkranti bim siti mo pra na tse mi kodri ode na me no kuni mi kwa me sagu meti na asefo kwa mo nyina sunye se omkwa no me senka omuntimi nya ho adwuma de sengede ko konfonoti na doctor penin no bae no so obetima ye ho adwuma nti opempam mfimfini ni nyina ansana opempam ani no Enti musa se mukoye case no sisi ana aposi for dia asema ka chi mo obi achi o ma na inyami no chi wo mu na no fiara no na enan so a enuma miensa aka adwane nti aposi for ye se ombepe omo achi akwa bo mu na ba akokwa de si odwane kwa kosirim na ba akoso so odwane akotena kumase ba akokwa de pena yi hu no kora. Okay. Sisi ya mapumo ni nse na tie uko asabe doctor na lias makasha koko mi no wase enyade a na otwene na so untimi twetwe because plan so tidi bet in Wednesday ene yemra no watimi ahwetwe ama omo ti krakra se debe na de to empenifo ti sha posifo no na dia asebe achi watentene ho sisi die ye ko ho na paye na paye ya ko ho omo yese asondo mukurem umama nkwa ne bedie nanso die me manemfa adanse eso emera
adasefo nkra ne fa adasefo meda sɛ die ɛbɛ sɛ asɛm no mpanimfoɔ boa na die nkra no mu amudu madwana kɔ he bia no yɛhwehwɛ ɔmo nyɛnsa ka ɔmo na bɛbɛ mna da no yɛde mna ne to yo abusuafo de asie awo esaso omo ne adanko amefo ntem na matibi no ye kwa ma no so na ye ne Richard akwakodi nkomo na entie bia yensa ka kire se be se enene na kakra nie na de hia won mo race course ekoto ababa wa bia mu so se eda efa ho baabi na bepem ne ya ye gina ha ye ka sei emunu da so da honom ya posi ni bia ema ho no manfo no mo kire se emunu pro na epro anwanse na atwa ho ahia enya semkuma na yenko ma no so na ye ne Richard enkasa Richard timi kan mu ha o ye na mama apomu ye de na me adam boko kire ye race course fine for pa na ugina okay u free adise market ho ewura mu a otra babi omton ankre no na otra abofo no a bonte intense na omde agye ayi emura no no ekwan bi da odie bi si ho ho na mu ne da na obeyi a ye kan ho asemi what to say kire ne tebia ne bobere se no sitie won tada nwa bebreza na ni Africa ka be 30 years more o ashatade what the nema kire ne ho edi enoma sa kire mu ne ehunu ne ma ne yi ne entontom net entomago na entontom net na odi afa no entomago skirt ana sa de entomago sasai mentiase what atade na odi entontom net ya ye boy bi afa ne ho na oda ho no na munim no race course ho ba bia na ye hunu aha de but ye hunu na no wote ho eti Saturday no ye hunu wawuda ho ada obetena wodi djuma bay yo bi anim djuma dia wodi de but obetena no ase na omo ton ade ho ni di nkomo a o se wo fi akra na baaye ba na ese na adwe mu kan kakra bi sin ade wono mu di nkomo a no mtete wa Saturday no Saturday ma adwa Sunday na me baaye no oda ho wo na mobo ke mefu amane ana ye bo mamane enekra o ma ba behe so o ma bako o mo ba no mo kan de asem na kire mo o mo be gina ha na o mo se o mo kwa ba o mo ma biem kire ye emu no sesi ye nwansena hyase e ba ho ana se eda so ye fresh no a se ne yete no a aha de sente aba ha pa e se wuntimi kra nyina bon pa wa huhuru wa ya pa kra o soana no so ba e se do ay kese na kembe fo ba ye no a wo mu ka so mo kwa ba no mo so mantimi ye misa bibia se o mo kwa ba no brebe no mbeba no mabema mu no so ne ade no de ma misa ba na minim se o ma be hu ne de eden a o mbeta be fan desi a ba ya hwe ni mu a o mo mai bia ye no a ababa wa ne da no o manfo tena ho no mu didwa ana ho no mu ye ba bia amanfo tena didwa ba na mto da Your call has been put on hold. Please wait. Your call has been put on hold. Rich wadama hwe waso yie ma ye na ye ntumi ni woni nkomo hold no de ye mpe abusuafo naso wasamba yo yanko biom Rich Mami ya no mo waso na ye stadium ma ye why okay na wano gusu asem so na wo ka na wo kire se wo manfo no mu ho no wo mu da so didwa no anasa de yi ba bia o motena didwan ba de nam se obeda woni nti se no wontimi ntena ho ho na sente ho pa nti obi asore afio esi omudu omo ni kire efa hefa so omu kodidwa esi omo a omo so afio ande nta ba ko pen ma hu se wakotena ni ba omo ma kan de mi hu abi o ma fa
yo yɛbɛda se ɔmo hwɛ rich mo hwɛ sɛneɛ ɔda hɔ no a mo bɛka sɛ bi a biribi wɔ no biribi bɔɔ no anaa wɔto ne kɔn ewuo biara da ewuo deɛ ewuo wei no mo hwɛ ɛte sɛ ɔno hwɛ a na wɔyare ɛti no ɛnyɛ ade obi bɔɔ no baa me deɛ ɛsɛ ɔsɛ yare rich wo kyerɛ sɛ ɛyi last time a wohu na ansa na wokɔ aba no wawuo no wohwɛ na hɔ keka ne nanteam ne ne tebea mu saa berɛ no a ne te sɛ wɔntumi nsɛ da nante wɔda hɔ a ɛti no ɔhɔ a na wasɔre ne wakɔ anim kakra na wakɔtena bi a table bi so ɔhɔ a na wasɔre ne bi wakɔdaa kakra ɛti no Sunday a mebaeɛ na ɔda hɔ a wawu woka sɛ mosquito net kyekyere no ɛna ɔde da hɔ a kyekyere ne sɛ wɔde afira te sɛ ntoma a kyekyere no anaa sɛ wɔde atwa ne ho ahyia no ɔdam wɔde afira te sɛ ntoma no net no ɛna ntoma san akata ne ho bio wɔhyɛ ataadeɛ ɛna ntoma si n'ase na wɔde net na akyekyere ne ho te sɛ ntoma no bio miɛnhwɛ ataadeɛ ɛhyɛ no no ataadeɛ ɛhyɛ no yɛ black tuntum yɛ bom anaa ɛyɛ nsatea ayi emu ntoma ɛka ho ntoma si n'ase ne ɛna net ne san fa ne ho. Ayo rich yɛbɛda se wae okay abusuafoɔ wei ɛyɛ Richard dansini yi a wɔn so wɔde n'ani akɔ akɔhunu bie ɛmu a ada hɔ nom bɛsɛ ɛnɛne ɛnan nie ɛne sɛ wakyerɛkyerɛ mu sɛ nipa no ositie Ghana card registration a ɛkɔ no mpanyinfoɔ de aba sɛ wɔn akyere nipa enum bi ɛwɔ Asante mantam na sabre kasa deɛ yɛma wɔn mu bail ɛsɛ wɔn mu aposifoɔ na subu ade bɔ mu no mutumi anya hwehwɛmu Kenneth Safo Boaten Commissioner for Oath Church of Christ Registration Center ɛwɔ Ninampɔn Asante Mampɔn yɛakye no Ransford Omane Osei Mobile Registration works Supervising Registration Officer SRO no Kenten Krono wɔno ka ho bi ɛna Samuel Edusei Poku District Registration Supervisor Kenten Krono ɔka ho Kwabena Dan enso timamuni wɔn na ɛboa ma emra wɔso wɔn de adwuma no wɔn aneyɛ na wɔn boaye ma wɔn de kɔ police station wɔn de kɔ no so na so wɔn adanse ɛkyerɛ sɛ saa nipa no wɔn dwumadi wɔn edie no enso ani ɛne na ma wɔn gyina so a wɔn tumi ɛma aposifo ɛkyerɛ wɔn saa bere deɛ wɔn si agya wɔn deɛ na so wɔn asɛm na so akonkɔn hɔ nom a aposifo ɛyɛ hwehwɛmu ɛde afa ho yo ɔmo nkɔmoro saa ɔmo fɔ ɔmo ani nkyerɛ esuade ne nipa so area hɔ ɔho ɔmo nkɔmoro saa yo sɛ nipa 5 ɛsisi atati Ghana deɛ fidie ne ba fie ne aba bɛyɛ ama oba aduase new site ne adeɛ na saa na me ne ɛboafo akenkanfoɔ ɛna wie ɛyɛ me nana kwasi wusu ɛkyɛn me ne me nua mba no afihima ama afriye ɛna afi akosua agye wakɔdeɛ akrasom okay ɛra mo ase awiabrɛ mu sompa mo aba na mo abɛsom Ghana any wiase nyina da mo ase adehia ha ye 102.9 FM OTEC ɛna afidie no ɛda so da wotie yi na kaihya ne nso sɛ dwumadi a wotie din de Asem Beba Dabi dwumadi yi mu no ɛne ɛkyerɛ yɛn ho ade na yɛsua de nso ɛwɔ afidie ya so na hyɛ ne nso sɛ dwumadi yi sɛ bɛyɛ woda yɛde aseda bɛma yadɔfoɔ yaboafo poti yawfo a awiabrɛ mu okuta yɛn sɛ yɛmɛsom yɛwɔ Dawood 360 capsules ya Dawood Scientific Herbal Hospital for ɛna de aba sɛ wonya bi na sɛ ɔno no a osisi yadeɛ no sasabro koko ne nyinaa bɛfiri hɔ amoade wo ho Agbɛvɛ Herbal Hospital ɛyɛ Dr. Agbɛvɛ na kakyenie na wɔse yadeɛ bɛn na edi wonya sɛ wotutu anamɔ na wode ba wayɛ yirede sɛ wɔbɛgye wo so ɔbɛboa wo ama enepa akoso nipadua ni mu ama wo afei imboost herbal mixture enso eyadura posini no ena ediaba eyewo number 1 immune system booster ya se wunya bi na so obobo eboa wo ejina nipadua no ema wo ho ye den ena ba herbal center Dr. Berton Safrel se enkase ananom hawo awo no o cancer any arthritis a edi wunya no wahye da specialize
enti poti ya afo awi abre mu kuta yan sɛ yɛmfa Asem Beba Dabi dwumadie ne mɛsom no wɔn mu nie dodo na aka ho ebrepam yɛbɛte wɔn ho nso nsɛm ɛwɔ afidie yi so medie de Krobea nana Yaw Asante ɔgye amanie apɛsɛmakana nanie awi abre mu afidie ne na ya na me basisia Tata Sahara misane ni G capsules anamu yadie nyina bejane kama dia menkasa ya kama na mebo na dia kama nokure ni mi aba akokora fi school abama so mi hu no ne so atwe na me de na ye o na white ye o no ansa no kasa ya se ohu bi se ka no mama no so akoto bi ano so de ba ko bi na ano ba so se don de ye spase na ya gulu kakra na e jo sa na mo chini ni na be so ana e bi service na be so obey shevia na de munia me ya adu muni sun kakra e ba na be so he ba no se no ba mo se ba na mi ba be so no mi mo se don de ba Tata Sahara misane ni G capsules anamu yadie nyina bejane Zahara Nrupai ebusu wo oman mu herbal pharmacy ne chemical shop bia freyen wo 0246 348334. Every day brings an opportunity to prepare for the future, like giving your child a better future by enrolling him or her in kindergarten at the right age. No excuses, no delays, no fears. Leave no child behind. Let your child start kindergarten at age 4 for a better future, where they realize their dreams. Leave no child behind. Enroll your 4-year-old child, including those with special needs, in kindergarten now for a better future. This advert was brought to you by the Ministry of Education, Ghana Education Service, and in partnership with UNICEF and USAID. Mississippi, na me kwachi shime ma betin so edimi wi oh kafra nkum yaw me brana boa me wo de ba na wontumi kura Amerilife Spine Clinic and what I'm call you Amerilife Chiropractic Clinic one february and yes surgery some kura e kan ho se ya na me wu Amerilife obeboa won tem kura e ba neck pain, hand pain, waist, tight, foot and shoulder pains e wo mu a ya na wonsa ana wonan so etititi e beti pa ye kotodwe wonan ana wo hip yo ya e nerve problem entini hiamwa me stress to me ba a bad stress management scoliosis spondylosis nomni adia we hear Dr. Ademafo we hear Amerilife Spine Clinic dan suman Ave Maria School Junction we ben Safer Side Pharmacy kwasen so kwada so estate mango down oni abofra world and a bon 0559 724464 0559 992655 Amerilife me ba never be my betting so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment be the true wia wona baby na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem ne yakin akuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwerefo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de the wood ointment twia wo behu da obeda mewura me bin komi sisi ni me kotodwe nyina wo sisi mpo de enyo na abeka me de bi ko twi ho nyina na dwo wontam the wood ointment our pharmacies herbal and chemical shops titru King's Walk Herbal Okaishi Dodua the Wood Scientific Herbal Hospital PM Ubenya phone numbers 0241 244012 and 0201 681717 the wood ointment Fetchina Beko When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow any offense wabeka ho. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia, Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarua will run Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarua Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing in no, a way of buying every home. And now I'm pa, Yarwana Dada, no monum doctor
water enro no enom imbusaba mesha no a emo mo ahoden pintin ya wo muntimpo se yare ese omo ho imbusaba mesha ewo kashi eni o maimu babia yeto enro etufo mfre 0246 208496 MDA ahihye sa adwade nkrato yi magye atomu se ye OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Aduane de ye. Asem Beba Dabi. Osenka 14 ntichemu du watwe. Osi asese nipa wudidie. Na wonom na hu bre so mfa so. Na to wi afama me. Fato adie mu mame. Asem Beba Dabi. Na menka wa ba kosem bi. Odifo bi. Osuma no nko adwumadie bi hye wonsa. Yedi ka ne efre no Rollins. The otosu mienu so de kofo. The otosu miensa na asema reho. Ye hu kwen ofa so wo nti ambese meboni din. Enso efini efre. And the otosu ano. Here friend Mahama. Na the otosu se sie no. A wodi dwuma ne efre no. Akufuado. Na de no de kofo no. Oba obeye anwuma mpebre. Ono na de National Health Insurance baaye. Oba akwa no de Mahama no nso so. Confirm free same by. Yahu baby and confirm the fire. Say ni otis one was a bobby break. Was one village one dime, she a win. By a copen wire. And it's all mamma friend who school free. I could so there, any we are see a hinienti. Your confirm by any person sound back on your should be. And so be off 102.9 FM. On us were year and a time. Na dani dra ni be hu amaga mami me so say yo ni me bia yero hu na ye wayine ya twawo Asem Beba Dabi o OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Samoba out 102.9 FM. Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Samoba out Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asamoba Abadabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi There is a terrible truth
about the truth. We are brave, my young church, I am who bio. We are young summer, Yenina, Yahuyahuaha. I am my Yenina, Yahuyahuanso, Aquaba. And Famra 102.9 of Motaka from so. And Naya Wukwada, Osome Bakuida, Tosongoche, and Fimpinunia, Dionumunia way. Nasa Wujina Manokra. A brano no ya would take na quantencro. If we are Siadia Bakwa ya Krobea Asante Kotoko Kanye. Was this a fidia no a chia bois, Nisonko? Sabre Cronem wonu fidia ne chia bois no ne jabwan and so a Nisonko. Fidia che wono. Wohunu ne sa dia no so. Ekura won sakura wonai. Wo ya hu hwie nye. Enti ha defe samu a wo ka kire wo nuane ma ne yi wo free mu wo yi wo free mu no naseda ni ana onuya naseda ni ana onuya naseda ne se wo de se kan wo no wo na chi ana enipa ne kwa haumu enipa ne kwa titi mu enipa ne kwa benedie bi mu neka kete nka yesai no onua ni hu ne mobo be yi ni frisa haw ne mu omani sikama ne de koso saade no ano na wotumi yi ni hu firi mu no woso akwadio amerika tromedia mekọ se ye nam so amani nua ne ho ya kire no obuwa nipa o enti Krobea Asante kotoko kan ye yampa se fidie ne chiaboa ni sonko ene jaboa ne nso ani sonko awi abremu ya ma ye nyina ya ho ha na se wunua bi nso yi ufiri wo ha mu bra wo wa ho kire mu a asemu a me ka kire no se 2020 nya na bro memma wunua ne nso nkwa ho kire mu emma wunua ne nkwa ho hia mu sabre nam obi ahohiahia wo bi de na fam wonti no na semu a wo ka ne se papa de papa de wonya bi da adenti na nam wo so ma wunua ka sa asem ye enyo enya kura enti se wo bi aye o papa men na wo de bone na atua ne ka eya chi wade akase tutumrika na kobun kotodwe pa ne cheo enya sa wa nkasa wa bra bon the law of karma will work Awi abremu ya ma ye nyina ya hu afrinhia pa mosomfo Krobea na Yaw Asante nie oje aman nie apese makana na nie awi abremu ya hia se ye besom ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na esom sabre ya ye ka sei nanam pofo bere ma age adwa obade a chiame nso age adwa jataba wa ha apostle wa ha Grace Boaten aka Buzu ono nso wa ha ye nyina ne yesom sa pepe penetie sa nso na wo a wotie ye ne a wo ye tem wani papa bi won so wo ho ene ye nyina ne aka bo mu ayesom dwumadie ida ne da ye kasa eyosom enti yen ye de beba won so de beba ni akeka bomu de asua de ye de akyerɛkyerɛ yen ho nso ade na nampa fo bere ma wie ma ha ejo so Krobea Asante kotoka se ewiase se fidie wo hwei eche aboa na ni sunko aboa ni sunko ene gya aboa ne nso a ene sunko ene yahia obi oboa ye yi ni nua firi ahokyerɛ ɔhaw ahohiahia bi mu ene onumom ena ne ho akyerɛ no obi akodam enam moa ode bu ani nua nti ya sa hia bi wakora Krobea mame na osina ye na onyankopɔn so ase se ene so wode afiri yen na wode akyɛ yen se ye metena se na yensom ɔman no yensua de na ensan kyerɛkyerɛ ye ho ade akora papa ye eden na se ope ade so anka efo ewo wiase anka no so ni papa ye Asem Beba Dabi na de ma papa ye eye den ne se enipa na wo ye ne papa no sen no si hu wo fa papa na wo ye nipa no sen no si ti wo wase fa eya dwen ben wo dwen ma se papa wo ya ma me die nti na wo ye papa no de ama me de se papa ye aketua so ajase sure
enti mo say obi say papa ye kwa de me nya biom papa ye me nya biom sure o say last I said it here say and she yes nyame ba no nya nipa 3 e wasase we su kwa heaven e bia me di Nyankopon ho yaw because Bible say enke ye ya de ma benkuma me ye me ni fe hu ba de nipa bi be ye no wo be ka wonim se woni ni pasmasi na tifie na yiri yi owokunu otwempena pa Krobea wo be ka na wonka meka wo be ka wo be nya tan sure asam no nie wo be ka wo be nya tan enti enipa bebre ewu untimely death papa ye no kre ne kan ja bo pam ye kuni pa bi ewo papa ye ne kre awo kan ye ho enti Krobea papa ye die eye hwese wo nue de ka kire me de bank ka ana me koji loan ne kodi agire mu ma me esi bi de hwanta garanta ogo garanta owie ya ko agi bank loan ya akra o de ko sa o de adwane ko wo ana wutie skin next time obi go for ba say sa guarantee man akra o ba guarantee menye ale na wonye pakoto a hie mba komensa nkwaye you see no ni asem no e di akra papa ye eye nanso ese sensam sasabonsam di nkro eso honam enense mera se eno eye akra mpofo sensam sasabonsam di nkro nanso honam no ya nense awiabre mu ye stream dwumadie ne live e wo YouTube so ene ukoye YouTube ne so a ye wo owusu bana hene e wo line so en wo kire sa akra ya Krobea Asante we ye the midweek edition of Asem Beba Dabi na bedwafo se mutena se yi a ye ne a ye wotafo ahembro no mu ha ene reta wa ha enkoso hema wodum nyina se menkamfa nkire wo se dwumadie ne de akra ejetuato na Nyankopon so nhyira mo pa ne da modwuma pa ene adwumade ne a wo ne wa bedwafo mo bo na mode emaye afa Mustafa Sayidi nsunie ene wo kire se hai na ya Krobea Asante awiabre mu ye de aseda Nyankopon na yeda wo ne wa bedwafo nso ase Asem Beba Dabi montonkoso ankoso na mon kyerɛkyerɛ yɛn moma yɛnhunu na no ne bɛboa yɛn ama yɛn daakye asi yeye ɛnante Mary Swame Jamel Said any members wo Krobea fan club mu nyinaa no na ya Krobea awia ichia wo mani nyinaa nso ma me Krobea fan club fo awia me chiachia mu nyinaa afa Yusuf Islam nsunie ɛno wo kyerɛ sa akra ya Krobea na Yaw Asante ma mentia wone wabedwafo na ye mempai bo se Awurade Nyankopon beto akoso aka mo ho obebbo mo ho ban na wagye mo afiri otamfo bonsam no na nhihye ye nyina mu. God bless you. On bless one so Antonio Paul Argentina eno wo kire sa Asem Beba Dabi mummo ene hwo na monkagangum yenso ye tie mo epiao Argentina fo nana yemfa wuni agro afei Abdul Fosu Malik nso aba ahoma ne so eno wo kire sa akra ya Krobea Asante awiabre mu ma menchiachia wo no wabedwafo nyina wate na wo ba manso adubia wako filling station na namo ye live and clear ewa ha adwumaden ne adwumapa de mo bo 2020 ye wura mu nkyai nanso summienu amabesom no a kire se afi ejetuato ampa adomako ageman royal eno wo kire se nanama ha o na ene eye wukuada ma yenne Awurade Nyankopon totrobonsu no ase ye wo B town Ice Prince director obinti ase Ganso eni antiafia wonu nyina se move on nana na Nyankopon so nhyira me papa Joseph Agemai eni antiduli be se udumedie wonu mo mfa ni agro enkansa pon so nie eno se happy new year enkoma na ya Krobea Asante wonu wabedwafo yedam ase oba kajetia Babes Avenue na yenso ya biebie mpa wa ha na yedam ase dane da mu nhyira nsam eni mafutu nsam a mode maye no yeni so me baba ye frene Christabel nkansa sabia na chiane mame riso odwumadie wonfa ni agrokra enna Alex Mafo wono so sa akra ya Krobea Asante awia you guys are looking very great na yenne Awurade Nyankopon ase na chia me beautiful wife Gifty Owusu for the mame ye wo Dubai awia yenso ye kamo ho e wa ha efri Dubai enna restofo wosena na ya Krobea Asante happy new year na yenso ye hwemo live e wo Canada restofo me ne poma yenso ye biemu power ha enya asem ketoa enna Charles Adunsu nie wosena na ya Krobea Asante ye damwase wate
DJ Margarito original chase Abijo Moro market yadwumayefo ne de na ye nyina ya bwadem na ye hwemo okay we ya de aprapra ye mpredwa ye awiabre mu ewo 102.9 FM OTEC efidikasie iso obari achiami wo ho akra me bo ha den awia yi ye besom sa pepepe na ensemu a ye de nam no eye nsemu a ano ohye da biara da ye ka ewo afidie iso se ye ndwumadi a ye die eye adesua esan so ye ade kire sure enti enawia yi ye hia yi ye besua de sanete ya bande ya san so akire ye ho so ade ene de Krobea Asante kotoko ka nyina no nyina ye beka ewo afidie iso ama etiefo nso ehu de ekọ na ade ba ko a me ka de akira dofo ne se ye wo epanim enti ahweyie wo hoi no ehu hia ahweyie ne bema obete yesi ejatwa ha se wo bia bonten afrifia dundumo nioma men tutuja basa men ko kase kusie akrantie bi hu nti wo kwa akotuja obi kura tumi kase momientu haja na yenyine gina ne ntwea so enampia yekono mesra wo yes ade no ebekọ akofa oye ne bi ede aba yene aye wodwom na yenu anuane ewodwom no yenhwe eja ne ye frise eja no ede nsem bebre enso eba se ye fa sa nioma we de kan ye ho a eja hyehye bebrebe no jotofo any wifo mami peace no eja peace na to ho mo ana mo ye ma asofo yi wono mo fa yene aye so no mo de ebi no mo de ji wono mo de wa bra nyankopon kan ye yene aye mfom so bi na afei akwa akosi enti ye hwe ye ho ye na obo agra awia yi ye bekọ esunafo south esia so also krachi bi ahye ne ho akonfo posi for sense sankore na enipa binom edwe ne ho a wonom ntiase se edie be ne besie se obi bedi bone ame ache no court be remand no into police custody na nipa ne yede ne bekọ akoto police cells ne ho ene watumi akọ ne ho akonfo enipa dwene ho a wonom ntiase enti de binom kan se krachi ne wuo no onom susu bibi ewom na awiabre mu ye bewuram frise yenya commander wono no oda posidom no ano wo sampesua ne so yede ne be kasa na krachi no de wo ye ma ye chi no awori yede na koto cells ya wakoku ne ho no ene se ne yire eba na banoma wakofa akwada ne na nyem awe no wa bia kwada no kani akaba wa kani akaba ame bane de afotija wa nyem no ayo mayo kase yade ne kokoto enu ohu se ba bia de na duro de judge ni betu fi se wo call first one ya remand no judge ka tire se won kwase asem na wadie no koni enko ye hwehwemu kakra yen sanfa amra enu okoduru ho a wakohye ne ho akomfo no ene pictures ewom videos ewom patuo wakane ho afi attention wakotwe ba attention na ni nyina no ya de betu YouTube ne so ama manfo so enya bi ahwe dagatefo ene saka wafo bi so de aboani enkofu ye dodofo yi sei se wokọ kronom afrancho ene ne mpotamo a wonu nyina adwane Asem Beba Dabi na menim se kronom afrancho bronko ene kode enkura atoato aso se mo pedo dodofo a mo be da de wonya bie onra stage anche eja hyehye nyina koso eri se dodofo yi baako yesusu se wa bompentoa edi akọ krachi bi na krachi no wono mo de ade ne wo ne foforo saa no wonim sa ade ne ntumi nkono ti wagina hokra bia so am yatwatwa ne mfonyini se ne mo gya ne nyunu watch fans anyuna gu ne mu afede ne koduru ayarsabia tim kagya to watch the last one eno ne gina asoma wono nso squad sorry free krom sawaba abuabu station ade ne mpotamo ekọ ho na kura de si ho ese wani nyenyan ensa o ka kire awia ye bewura sa mpotamo ho na yakwa akodi nkomo na yahunu de ekoso ekuro bi ewo atwemampo nuamansi ni ensem bi koso kai ya omanfo entiase sa beye
bosome kro ene na awotwe kakra ntem enkwada maako nan ena aka wonu anu aduro bosome baako ene beye na awotwe mienu ntem enkwada maako enan ena aka wonu anu aduro na obusa musa edie ina de enkwada na no aduro kane ba ya yese onum ko wo mpena nchen wo maame nom ekokan onum adwa enti wanum aduro ya de krono atu obi so nipa ne se mente ase ono so akofa aduro enya me na maba krono a menum aduro sai na ayeye enti ya no mususu se eye honhom bi kura na atia sikuru ena enam sa aduro nom so pese beto emabunu ne so ewere awia ye behwe sa asem no na se oyo ba na se be maka se obewarewo na se aware no enya amaso oba woni wabusuafo nyina ya yirede na duru bre no mo frɛ be ma ne nabusuafo na se wo no mo ama wo oba no die ne se hona no abusuafo yew ebiasi ema awura bi dana de ni si ya no ge ni gina hu twa no kai so ni tia ko hwedam pai fantrim na ni tia pai se sini mo ja se no baby ade na ekone broken heart ye mema binom de ma ma binom no ano ya ye hye awie ye behwe na ye di honkomo na ya pe ano pomasi bre ani se broken heart kura achewa at the same moment no a broken heart ya chew no what you do to survive we will tell on the show top medino no mwate oje aman akrampafo ani oba ade achia me mwate wonka oko YouTube ne so a eya asache OTEC 102.9 FM ya bia ho ubetumi ahwe yen na ya share monkope link no na mon sende emfama unuanom na mon recommend nka nkire wonom se wonom nso share na wonom subscribe eno beboa ema videos ne pictures ayede nam adesua ne ade kire wom go no wonom nso benya bi na wonom ahwe ehunu de eko na ensam no ye hyase e de free ahafo mantamu attention na ahafo mantamu aye kwei ye ne DSP Lawrence Adombile ene ekọ kasa okay papa no oba asunafo south ene ne mpasua so no afi krumuani na papa ne kire se ensem bia ya wonom taatete e wo ho ene se ebia nipa akofa aboa ene se ebia obi akofa obi yere nemom se obi akofa ono ankasa ne bade ya na ono montante sansam no oba yei onhye da hu sansam ne bi na wonom wo nansan ntam a ene kuro bi ya sa kuro no eben sankore ye fresh kuro no ntonso enye ntonso e wokọ abre he enye aboso ntonso we ye sankore ntonso e wa haforege enkofu bi free ho ba ye assemblyman yo wo ho ene oba baako ene omo be ye complain say papa bi a wonya mfinhia aduanan mienu 42 years na papa yi ne dwuma a wodie e won tonso ho ne se wo ye kuani ene yesi kuade wo ye bi pa na ne yire ne ba wade no no wo badada na se wonum atwe won ho kakra na bia wonum di won dwuma no na papa na koto ahye ne yire ne ba ne so na ba no ma ne so na ne pan hey na wodi agu ho e de ama akwada no se koso no nyina akwada ne nso antumi anka e na brantie no ye frɛ ne yatawia ne yire ehu se ne baba ne ho adane ene wokɔ ne nkyɛn no obusan se he abaya edie ne haw ene wokɔ kase ma huma de kokɔ no owo ene wo se no hu akɔhwehwɛ o se dabi me ye da no ma hwehwɛ ade ne ma na ne maame ne so ne nsa se besene ne enko ayaresabia wonom kɔhwɛ ye no na kyese nyinsen no bɛyɛ sɛ na awɔtwe maako dumiɛnsa ɛna nyinsen no anya yebusa akɔdai sɛ he deɛ wɔnyim no onim ne kunu wone hwan ɛna nyem ɔse ha sɛ woni fie a yɛ ada ɔne me yɛ yi ɔno yɛ deɛn ɔse yɛ ɔfa me ɛna ne posifoɔ yɛ fast ɛna ɔm kɔkye krakye no na yɛde krakye yɛ ba bɛto sɛse
yɛde na kɔ kɔɔto sɛ yɛnsan fa ne nkɔtum na yɛnyɛ hwehwɛmu krakye adeɛ kyɛ ya police cells hɔ ɛne yɛhu sɛ wasɛn ne ho a ɔbɔ hɔ yi na asɛm no awerɛho enti adɔfoɔ ɛnɛ da yi Jataba ɛne DSP Lawrence Adombile ya wɔno ɛna ɔyɛ commander ɛwɔ Sankore ɛne ne mpɔtamo asunafo mpɔtamo hɔ no yɛne kasae moma yɛntie nkyerɛmu a wɔno nso ɛde maa yɛn on the second 102.9 FM yeah on the second na umbaye case no say Tawiya no Yaw Tawiya no 42 years wafane the stepdaughter no we 15 years nti de me call doctor na who say when you say 16 weeks nti we case no na yɛchi no nti the following day third no na de call court ama court remand no into prison custody say ne 8 that's ne Wednesday 8 kabasa yes the second appearance internet yes yedin sanko a police station because Omar man into police custody the yaman ya the two separate cells and yaman blanket that's the normal your blankets I the more cells so and as of now, time but it's between Sunday night and then dawn of Monday, between 5 and then 6. Because I am a partner. Unko na sankano na toilet cells no toilet who say what blanket maybe I sign a con I iron baby war. Cells or window na sign ho into my report station officer na mama report na me ko do ho na yesu me hu the ACA na your friend na assemblyman o da area ma baya so ba hu ye sana yi hospital mortuary at Goso and afina ba take statement from my matter no those who matter after that Yapus Mutuma what happened and when he actually died the person you kakra say obi ye remande obia mama no separate rooms na separate rooms no Dabi man separate rooms because cells no so until the other cell no no suspects room intina ye shift to call it is not that yamano yama be separate cells do moko anu na no ayifu na mo de ne call next one yes next one ni mu na mo man blanket ni bi no tie na de ko share ne blanket okay na anwume no ya na commander ebi ni ho no ma police for ebi ni ho a mo ye adwuma bi wo ho na bi it's man every police station ya man no 24 hours sure until I see ya if no na ba ho say what happened na say nipa na wo no what happened that he didn't see so we are here to go internally ya hu ejuma so why because nipo okay. Why is it that nipa na hu the time or attempted or I mean it's still something we have to look into. Yes, I mean for now the can't say you possibly say we but internally no okay my friend na question they know what duty that time yes this statement is free matter no that's what I'm saying those who matter okay be able to submit a statement I mean ask you questions why that I bet to say yes I default but for now no at a glance or hanging on
Okay. And postmortem so but na confirm me. Yes. Say ampa hanging on na obi le ko no ko hanging. Yes. By postmortem betima ho. Postmortem betima ho time okay. And yeah. For now, I can't be judgmental and so say this man must have caused it or yes, but it is somebody's responsibility to see that the prisoners themselves are well kept. Okay. If you put more time on a bit to me, actually see and I see. Yes, postmortem no, it will be an added. It will not be conclusive, but it will be an added. Ebe supporting more investigation. Commander, me pa cho ya tewie a wo 42 ya we farmer. Mo time amokoko fa no na mototo na no e adwuma a wodi e wo kru ni mu ana se we ni ye di kan a o ma be report sa case ni bi dia mama. For now no in criminal justice system no want me we are no to me use the previous character they are born charge on the present issue. Because sometimes it could happen that people have set characters in the communities and it is a rumor. But for now, we are dealing with what we have on paper. Yes. The man be say if you hold more now, the cases number who be bring to who say you would demand. Oh, for no, to my notice. Remember, your commander will have barely 1 year. Even though you have recording defilement cases and social. For that man, I have not heard anything about him. Okay. DSP Lawrence, Nakopon Shaw. Okay. No aye DSP Lawrence Adombere. Oye commander ewo esunafo. Ene ne mpotamo. Na asem wesie wo sankore police cells. Wa kyerɛkyerɛ nsɛm mu de ato yɛ nim no. Na adɔfo Ghana ha no ya na adeɛ baako bi ɛkɔso. Sɛ ohwɛ yɛ mmara ni mu a deɛ ka kyerɛ yɛn ne sɛ posichi will be a the can say nipa no a suspect until say court and in this matter crana maker court ebe proof nipa ne say or you're guilty nobody any bet me akase nipa so mercy ana obenten a you guilty but nipa or your suspect ebe to me aba say enye no kre nanso o had the kind of police cells are ya wo ewo Ghana hano a airtime yania yemma yenuanom yem papa ene yen wo faase no mu ayi aposifo no especially wonom a eya ekọ na wonom tena kanta etwere amanfo ano asem no eto de bi a ya na misuma wodom mom ye hwade bi Ghana ha ye police stations dodo say ne betumi aka se kanta ho te ho a sentini ho kan enti yania yenuanom aposifo ne kura no a eye adwuma no we put their health at risk ya de wonom ahobambo ene wonom apomuden eto ahohiahia mu kire se enka boni a efree cells mu eba no wonom betwea ko wo mu atwea ko mu enti sebe obehu post ni pa ya wotatena kanta no na sent pa wo ne ho se nipa no wantumi ahwani ho yie ankipi ne ho amfa nka atwade bi enso bi anware dware ne ho anyusu nioma bi amfa pepa na motom ni nipadua no a ayeso obi a sebe otoko obi anasa adwene ya wanhunu ne ho so hwe yie obehwe na sa sent no na ka ne ho enti post ni ba na ba ma bi a wotatena kanta no wo de sa asem wo yi amakan atiefo mo monitor aposifo a mutie me mo ankasa so mo monitor mo beka se de meka na no kre adenti ne ba ne sa cells no ye nimuni obi ye suspect waba bedam meka say crime ne kura wonim ho hwe ye be ye hwehwemu nu ano na sebe wonka ho nanso ye hwe the kind of psychological trauma ye nipa no bekom wo cells ho na jana bia nie
ɛhɔ ne yɛbɛka sɛ wɔn tena ne di odi atiefo a mutie me wa wada cells biara da ɛwɔ Ghana ha bɔ cells kuro din wa wada cells biara da wa court unconvicted sɛ bi adeɛ yɛ ba bɛkye wo ho no ɛyɛ wo bɔne na yɛmfa wantum na cells ɛne yɛbɛli wo gya wo no wo experience a wonya ayɛ ɛwɔ cells hɔ no fa send me message mimbie phone lines ni sisi a odi yɛ ne voice note kasagu WhatsApp ne so na fa mame ɛwɔ Asem Beba Dabi before number ne so 0244 211 772 0244 211 772 fa voice note ne fa ho ana obetumi so type ne message nso a type police station kro no bodin na yehunu se ye cells a ye wo no airtime Asem Beba Dabi grachi die ya ye ka ho asemi toilet na e wo cells ne ho no ɛhɔ na crash ni koko gyina anya o hange ne ho na mo amwo YouTube no monko ho na enche me the pictures no ebeto audio ko YouTube na hwehwɛ OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM ewo YouTube ne so enche me the pictures no crash no sane no hange ho no patuo etumi ko capture na what the buy na momma me na Dawood Scientific Herbal Hospital for ase ewi abremu Dr. Dawood mechiachi awu na mebusa no adwuma yefo nyina sam hotesen Dawood Scientific Herbal Hospital ena ne bedi kan ya wo no baaye eye Dawood ointment sa Dawood ointment ya ye ka ho asemi eye aduro ya eyenku ye kase onipadua no baabi ya wo ya eye afatwi sa wodi twi a ebowura nipadua ni mu ne koyi ya wo no efrim on na de Dawood ointment ne bae say the odia bebom wasan de fofora bebom na the odia bebom no eye Dawood 360 capsules Dawood 360 capsules sa Dawood 360 capsules wa ye ka ho asemi eye obia usisi pa ya wo ya eye obia sasabro pa ewo so eye obia koko pa ene hawo eye obia enemu yade pa na etete wo say wo ye bema hwe ama obema fon aye kete ama omodin mo ewo mpamu no sesi abeda ni 2 minutes enam sa yade enti ment na ho mensu entwadwo kona kope Dawood 360 capsules topa ye ni bi eye topa ye na ade no nom mu amu ye adwumaden awa be sasabrofo wodomo bre obekọ adwuma so aba na honam nyina ya omre oba nom Dawood 360 capsules na se bema udrum pam na se wunya tisi fomo a wa obehu line no se ye wosopo ena wo ye oba bema na hosopo ba na wo de wo twekwa akiri ade ya hura mesi anedwom afuom bra me bra misisi usisi ya wo ya Dawood 360 capsules enti awafo mudrum pam a ye kan se oba benom 180 bema benom 180 is equal to Dawood 360 monfansi eye nua eye enhoma maako nso no aka bomu a wode aye onye mo amanum bi o ma akwada nufu anum bi da bi etondro Ghana ha bi ade ewuram na kasa wo Dawood 360 capsules Fred Dr. Dawood ewo 0244 886437 afi 0201 681 717 oba otake femfia ha na ohwehwe Asem Beba Dabi before ubenya bi afi let's go to the YouTube krache no a oyekuani ni efre ne ya tawia a 42-year-old farmer ya sebe ono a ne yereba na banoma enkiase abanoma bewi sardine we dia wankwa ankoma ni sardine wa ma na yaase sardine ama akwada na di na wotwe mako dunsia na akwada ne de anyem ya beche papa na wakwa akohye ne ho akomfo ewo sankore police sese apo fabia ho de wode ahye ne ho no na wohwe blanket no a mekai bra na me woboase no na mansim sanso boase bro no ba ko afre ni sanso eho no satam na galamse ni hyeda nyina so entina boys no ya omu kotwa fet omu kotwa blanket sa blanket no no omo de ba ebi obi ya garden a otumito na wode atwa garden ne ho satam no na ceiling ni ade na nya common entini etumi de sa blanket ni nyina bi ebo ceiling eye sa blanket ni bi
ɛna saa krachi ɔde sɛn ne ho ɛwɔ police cells ho. So go to the YouTube as I'm talking to you right now. Na kwa no ohwɛ sɛn a wɔ sɛn ho no sɛnea blanket no emia ne kɔn no no sɛ adeɛ ni mia ne pa nti krachi we kura no sɛ nko ɔmo kɔkɔtɔ no ɛwɔ hɔ kura no mu twa kura no a still nko nyankwa ɛno wɔ sɛn hɔ yi ɛna ne nan ɛyɛ toilet so ɛgya nan bia so enti ne nan no ɛkonkɔn tokuro no a yɛde yɛto hwɛ mu no ɛno n'anim ɛna ne nan no ɛkonkɔn ɛna ahoma no emia ne mene paa deɛ mu ɔden ɛna wɔ sɛn hɔ yi. Go to the YouTube and watch the picture. You can also bring your experience ɛwɔ cells wobɛtumi ɛde aba ɔho ahoma no sɛne ahoma no tiefoɔ emia ne mene no hihihihi akwa yewu nkwasi ewu akomfohye enya sam ketua ho. Okay, Michael K wusu wono wo YouTube ne so ene o kyerɛ na ya Krobea Asante mo bɔdwuma na Argentina ene ye wo yeda mo ase oba de akia me akra simanum brem yo akra meda se akra asɛm a asie ya edadwa ye kan ɛyɛ awerɛhosɛm yie na ewiase a yɛwei no ɔbɔnefoɔ bɔne bekum bɔne sɛnea twerɛ no ɛka no na ɛkwan bi so hɔ a wofa so wu a na asan yakɔyɛ bibia ɛwɔ hɔ yɛnhwɛ krachi sɛnea osi ɛkwan a wɔfa so a wɔde efiri mu ne edi nkan wankasa wo yira wa no ne ba ɛna wo ne no ɛsan ɛda na sɛnka akwada no a onyem no sɛnka wo na nka bɛfrɛ sɛ ne ba anaasɛ ne nana nanka bɛfrɛ ne sɛ nana ba nanka ɔne ne yire na ankasa na wɔwale ne yire no a ne ba ɛnso ɛne ɛde ɔbɛwo nana ba no ɔno nso so ɔbɛyɛ o maame ne so de yi ne kura anaasɛ ne maame na akwada no a ne ba no so bɛwo no ɛno so bɛfrɛ wanya nana ba ɔno so de no bɛfrɛ ne sɛ ɛno ni asɛm no ba kura ba ana ba kura ɛno nso ni asɛm no ɔho enti ensɛm bi wɔ hɔ a ya na asefem sɛ nipa da sɛ ni ɛdeɛ bɛ akɔnɔ nko a na wɔ hɔ a wo yire akɔnɔ no ɛnso wɔ na wo bɛfiri a abɔnten wɔ hɔ wo nkɔ abɔnten na wo san akɔyɛ mɛyom ayo kasɛ na akɔwe akwadai na yɛnhwɛ adeɛ bi nso wɔ ha me sɛsi mo kekan etrupa bi nso so a na nneɛma bi wɔ hɔ a na ɔno nso so emu ɔwerɛm nneɛma bebree kɔ so mekai menyɔnko bi ɛna ɔwɔ aburukyire na ɔka kyerɛ sɛ Krobea me mɛba Ghana paa me akyɛ me deɛ nkam de bɛda aburukyire prison yes but Ghana ha yɛn police cells no it's not Debi nana sɛ wohwɛ mfonini paa na ahwɛ baabi a akɔhyɛ ya ɔkɔhyɛ no akɔmfo hwɛ agyana bi a wɔkɔ akɔtena so na wekura deɛ so obi no wɔ hɔ no mu a sɛbe ogya wɔ na agu rɔba mu ebi yɛ ankrem adekye a ne yɛjam de aso akwabrane ɛdeɛ bɛnko ɛnso nipa no yɛsɛ wɔyɛ suspect ɛdeɛ bɛnko hwɛ yɛnhwɛ nea yɛ a yɛde sa ɛdeɛ bɛnko enti asotwe no ɛno no ana sɛ wayɛ wadi nsɛmɔne ne yɛtwe naso no ɛno no ana sɛ wɔne agya nan na ɛma adeɛ nkyɛn wɔne Johnson na ɛma adeɛ nkyɛn na ɛmmɔn ɛmfa hɔ nyinaa ɛno na wɔn mu ni di wɔ hɔ ɛno ne asotwe no ana enti ɛbrɛ dane no enti yɛ deɛ yɛntimi nane yɛn ho bi ana yɛn mpanyinfoɔ gye akatua ɛwɔ ambanɔne sikam dollars ilo hwan ɛndi wɔn timi asesa mu a wɔka ya wɔn so bi sɛ convert yɛ ya convert kɔ ni ya kan ketewa bi na wɔn agye bebree adɛnti na saa nneɛma wɔ ani deɛ wɔn mu ntimi nsesa mu na da bia saa ɛna wɔn yɛ no edie bɛnti ɛna no deɛ yɛn nsesa mu a ɔn adeɛ bi wɔ hɔ a ya na asefem sɛ no deɛ minim sɛ ya ne yɛn mpanimfoɔ no wɔn mu nhunu deɛ a ɛno deɛ nana yɛsesa no ɛnyɛ yie ana enti ɛnna yɛsi bibia yɛ abɛɛfo yi enti abɛɛfo no ɔmo de ɔmo nya bi ɛnyɛ yie ana ɛno nko ani asotwe yɛde ma nipa na ɔkɔ hɔ ba a ɔnyɛ bi ewa ana ba police for na ankasa nso brɛ
Be wa no ebi anipa ne odam ba wa won so take counter ho no you are punishing yourself more. The so-called human rights activists for no. One from who so-called human rights for no. This the time man. So come visit areas. Kwame. Yes. No, no, and I make us say, do baby. And you have no more. Woman him da. It's a say, and Cassania must say, Bino. Say, oh, obese and I see a tit and 25 who deals with you. I then now see me a suspect. More body, I don't see. So, no, Meno, dear Hammons, and yeah, any pan bond your way, dear, no, and a yo. Now, me, the maybe say, I don't want you as such. Yeah, enunti eno de yenti mensesa no na no de omodamua na wa wo na omo de omo ho kire omo na posifo kra e fa ho no omo tunya yade unia posifo di nkomo omo unse saade no omo ha omo pa eno ane se wono wote wono etuba etuhia no etufa ne so wono so aye bone bɛ okay meba wono so akoso dwe bɛ no hia meba mesa amo ato so sisiye na manya obi a ono wada cells yi mu a ye mu bi said ye ka omo experience any torture ya obi kura ye suspect ya wonu mu fam sabe ono police ni na wono wote counter ha wo de amhwe tutuo no kankan wura be wura police ni kura trimu ti we so wa sori aba no ba ma so tro pewa enyo ono a ense suspect no nko bo no but wo be bu because and you may be a woo here no your market. What you say? And it is Saudi say a punishment in a way we are also punishing our police people on duty. If I'm lying, tell me I'm lying. Meba oba to us. But ukoye YouTube hon monwa cratch no sabe within some phone na wan kasa wo bade wo kokofa no na ye den but fa ye ko enka tete no se bia obi akwa akofa ne yereba obi afa ne yereba eba saa bre no na yenim se ye nananom ewo ho bibi saa ne ko nananom animu a de na Krobea Asante kotoko eka se saa nipa kro no ya ne de ye no saa bra me fan se bia post station sase because me nim se bia etumi twa nipa asu e bia kwayem yes ye ne kwaye no ne nkokon hye saboa bi wom se sisiro se jatao se bona be kwa akohia wo no awiwo ende ye twa wasu aprapra wachi wunya nkwa no akwa akotena se enti sabre no obo de na ne ye akra me da se sabre no se ekoba se ya ayemusuo emusuo nso ye fia aka enipa no anase abusua no emienu enti aba ne sa empanimfo etena se na wo mo ya amamre ne amane se wo mutwa dwan na wo mo de agu ho no so eba sa ye ti wo no mu akwada no ye be yi na firi sa kuro no a owo mu no amana kɔ kuro foforo so na wakɔ akɔwo so no baabi wo kora na omo be ye no kude a obi angu no firi sa ya no mu su se ebe ye nimguase ama abusua no se wonom enipa mienu edi mojafra saa anase be ma no a odi sanse nwunu no papa no ye be pam no afiri kuro num anase ye betwa nasu se be ya onni sanse mfo no ebiewo sabre ne nanya se ye de wo process anase ye de wo kɔ akoma posi anase hwan ye betwa dwan na amamre ne amane ye be ye no na efi no a aka abusua no ene akwada ne nyina no ya pepa ne nyina e de afiri hɔ no mate meba opagiri aha ye OTEC FM Asem Beba Dabi dwumadie nu abaso yi wo ho te sei hello wo ho te sei opanyini hello me busasa wo ho te sei how are you wo ho te sei oh you don't hear tree me ba cho me te tree aha enso me come bro we want say what who say what the police cells da part-time odi atobo memo cells ni di ansa memo abo ye di nkomo na memo abo wo koda mu no ye ka sa wa ye den ene ye de suspect ba be che wa ye do kotum yes wa ye den me de ka akofa obi niema wo bra na ntesa enti me koya ma ne me ko hunu ye ne se dan ye de me koya me ko bi da ye de me koya no e ma me woro me ho e ka ne ti panta na se mase singlet kwa na me shit me ko inside we could read no na ye to de da so graphic ana ye de se from ho da so
toilet no yakogu adumala kwa rubber ni bi unde rubber black na efem tiemu sum ni bi asim na tese yakogu ma no aba na opo ya de tia no pa na de oba ekiri no ya de aso ano no apa akoto agu Asem Beba Dabi mama ne am sem sa ya wada na koda mu na na de kin fi yada sana ni mebe fe no me nsa ko no na nya me ye madona ni nya ade enti ye beli wa ye hwehwemu no na kyese wonye sa abone no na me nye sa abone no okay obi a wonko sa abia ni bida na wakọ wotumi didi ediani ato bre ni dia me ni wo mu a rekotu wo mu ho no no kan sa kra che wo de wuni a edi bidi Asem Beba Dabi wuni je na de wuni a edi bidi wa ha ma ana me dan ma wo Friday nso sa anti sa ya wada to Friday diani an kama no wo Friday shi an kama no adi enti na wanum na ato ore na aho ana adi enti na na ma ntumi ni di num nsuo nana pampan na wo ho no e ma me re ho me ho se ma be se da bi sa nti na me nie ni je se diani kwa ndi de kama no pampan na te sei e bon wan kasa e bon e wada ni fiada na me se mu an pie no e bedru kwa na nso di atie gu me so force e hoshi ye nipa say ho na yourself enti nipa no so ye na ye bi ba no nya be ni kwa na ho he ha mo na say mu na mu gu na de nya ho tre de se bi nipa ne ho no efi ya wada no kosi fa fiada ho mache no kra no ne ye nipa be se 20 na gu ho na binumu adamu ache obi adamu ache pa on de me ko ye so no mi sini amai ona etra ukudra obi sa wa no asem ko bi ntre do bai on kra chechero ukwa akasa wo sa woka e wo cells ho no enti senior man no no kokoto ne saa apart from amani obebusa ni kochi obekochi no de ebie no oye ni duty wo cells ho ne say anya ni pie foforo na de ame ya je sotoro na de bo am ne se na me yon kon driver ni bi nso a ono adi kan wu ono de Kenya problem so ono nso adi kan wu to ono hu me na no fre guy na se mo fa na sanka no ni me na nya basa ne be sa asim bi na de ma ban to nya abotre to ono na fre ma me ha fa fa na sanka me no ka che ne sa dia eni ho na maba no ye be pepa ho doctor ne be pepa ho enti je se tia ho ska ana obejeme amanta musonsa Asem Beba Dabi skani wo ho a wo so no ansa na wo be wo ho wo kanta na chi ho no ame edu wo mo no tedem a tukuru bi baso enti ska wu ya ma police for na tu ho ni na no ko hu enti wo so jibu a police for na nsem na de ma wo no amanta monsa e o deto a wo beto anya sa ni so tra wo be gi no ho no mpe ta cells ya wo ka se nipa wo ho a wo koto bi about 20 no eye me fan say size of a single room ebedu Asem Beba Dabi enti ba bia na saade no asabe mugya mu na agumwo ewo etuomo osum mu na mudisie no ehwa ara na namosa da ana no na tene ho ba bi enti uda ho no obi gya ne nan uda ho na Krobea oda ho na musuo nkran na se ubedi eso na pampa na bo afa da mu nyina wie na yu bi a wo ya ma ntemfo ni bi ne dia ya wo so Asem Beba Dabi ne de be koso no wa abem kra bibi we dia mo amudidi mfa nkyeye enti se wugya na egu etuomo osum roba ni mu a roba ne te se kese ana sa nketu ani bia kase ni bi kase pa no na se wi anu aba no po na se roba yadwala kwani na de ni ti no akata so enti obi so ba no asane no ono so aye aha Asem Beba Dabi nso no akobie na no na se ubia fa do hire kakra na esma kakra na wonkonye pampan na ubie so betu afa dem okotem so be akata so no papa ya asem enti police for na ya omo nso te kanta ho no ya mo nte so omo ye ya wo mo nye wo mo te pa wo mo te Asem Beba Dabi ayo se kanta ya kanzai sas woni wo mo kanta na kwan na entrance na bi ku ngwa mu no wa no no te wo no wo kanta na chi na sa gate nso a odi ku ngwa mu wo kanta na chi
enti adechi anopa ni ayimu apia mama koto agu nipa mienu ana mo kwa koto agu nti hankop egu mo mienu no mo saba ko abum na we de ba kwa so mo ha we de ba kwa so mo ha na police ndi machi ese mo kwa koto mo dware order cells ya otumi dware o ya de no dware nana Asem Beba Dabi enti wo ya wada ebesi fia da nwumre a wo ye wa nware na nware apasa ya wada na me ko magina ni gale ko ye no eno ano no enti so obi dam na bia me fan say nipa na dam be say bia 1 week ya nipa ni nware wo hoda nware nana uko fancy yo hene hey enti abasa wo ya de wo di nsu ne hohoro wo mo ho anase de ye sebe nsu ne kwa no wunya wo na nso no na ya de na ade ahohoro ho ho hey wo si tuturi kura na ye problem wo si tuturi bia na ma ne ye problem na ya de wo tuturi o sanana ni asem mu be pie na ho bon papa ho bon wo no mu bon OTEC 102.9 FM. na wo betia dia no wo di ntumi ni so na de wo kom ada 102.9 FM. hey enti sa papers na ya moto da so no wan na beton wo ho ma mo wo mo no ayi na to agu ho o de sai di wo di kan wo ho no won na be jiska no no asoma me akota aba nti ta o kota aba no e ono na apake agu ho ana du ho ayi ya ma wo chi aka ya ton dodo sai na wo me fansa wo da no to dodo sai na da so on se bo hu mienu aha me to be se 5 no ena me be se ho ada so 5 no ye be sai 5 no say 20% am fansa wo cedi but wo be tu ya bro sa o tu ya sai me man 5 cedis ma ko 5 no ska 5 cedis ma won sesa Baby. Hey, wo sales be na akodai police station be sales na akodai. Ye ne kwa abre he ya Amponten. Amponten police sales. Patan. Ho na wo kodai. It's a hot bong 2013. 2013. Okay. Yeah, that's it. Aye. That's it. Sales experience. Sales experience. Bring the newspaper and let me do something on the YouTube for people. People who watch program live this afternoon on YouTube. Apostle, put me for YouTube top. Put me and zoom me. People see something. Remove and open make I see myself. This is newspaper, today newspaper, which Koda, Odiefor, and Akonoba they use for the Mpensemu or Naposo before Santiago and the rest do use it and show you something. This paper is one. Oh, they said you know Okano. We know ebom mienu. And China eya baako. Enti what the baako ese ho sei. Now I say another wine. Mo amuwo YouTube ne so no mo na mu hwewu. Enti na mka say un download YouTube ni bia download. Now I subscribe. O subscribe hwewu OTEC 102.9 FM. Na watumi ahwe yen. But to de munya abotre enche ye beko TV ankasa. Enche inshallah 2020 we go for the TV top so that you watch the program live there. When see mienu enti enuma baako nie no de abo ho sei enti wo betoatoa saa num no saa kosi se obenya de mu wakakra entumi nru enipa tenten na mbom ba bia wuti ene eba wusisi ni wafum ho ne beto de na wafa ne saa de aka no eye on the go bobo ti saa no omo ye no ono ne de saa tam kra ya 2013 no maako 5 no wo so to ne 5 cedi Mamponti police cells. Se said ye bibia abo kosoro. Hey, bibia na yo bebusa asa na wunim de dollars ana euro akwa akodru. Kwazusu akwa aba. Ya so mamnua. Umpom te say. Adom. Very good. Bibia ni akwem. Atiefo kwasusu abedru. Na papa yi
so obehwe a obasa yi a ne anim se Dr. Xavier agenkwa aduane no ye Xavier food no ehon komo ene ye bedie de di kan kwasi ye de besiw so na ato Dr. Xavier se OTEC FM Asem Beba Dabi dwumadie ye da mo ase se ne 2019 mudi ye di dwuma 2020 so mo sa ne awuram mame musawo Xavier fo mo hya ase na mo ne OTEC Asem Beba Dabi dwumadie edi nkita ho abesisa de na ahye mu nkuran se mo nsa nto aso afi so ade a ahye nkuran ne se won se wiase de ofrudu apa ena ye piano ena untimi nso kane aso mfa nhyem passe man ye de bera da sure enti adwumadie ya ye di ye nyina afi atwa mu no ye bo take fam abaso very good na yabo Asem Beba Dabi fo so abaso pa very good na me no kwasem na no obi frame me from America Asem Beba Dabi enam Asem Beba Dabi so enti no opese obie suto obi na obeji aduane ni bi ko na sopra no ho mayen na oti ewo Asem Beba Dabi OTEC FM kasafidie so wow tina chese ahye nkura bebrebe se wase ekoso a ne Asem Beba Dabi fo edi djuma na ebedia till me that say that's right awie ya said ye hie wura 2020 mu nso bio ya ye krado Xavier food diabetes fo a kwasi eje wodom 2019 enya asem ketwa woni anankwani da aso asa onim se owuo na ebefa woni akọ doctor say ye manage kwa na beku nanso wokodi Xavier food eje wonkwa ema wotena ase 2020 ma yentio yo abusha for 2020 nyamiano no kwasem ne pese fie bia mu Xavier food no ebi komu eye aduane ankasa a esayade ti abusha for mu ntie ne yie pa na sa Xavier food doctor akanuane mako ensia na abomu no de Xavier food ti ahode ewo mu no nyasam ketwa da bia transisi a mesa aduane bia nyina nchen edro bia nyina nchen na de ekoso na di Xavier food no kankan ne mo diabetes no na afi pressure fo na ya na da bia meka pressure diabetes enim yenu nenam enti se ba so no anhwe anko ne yi a na de akoma stroke na stroke no de wato ho senya de wotu se wom abusuafo awie nyina no enu nti na da bia hye mu nkura sei Xavier food no monkoso a na muni na ene adanse bi ohodom ya obi ba bedie opani Isaac oba bedi adanse bi na adanse no wote a obi nka nkyira wo se brabaji bi kozi fie ya wakadi ya homa ne nie 0555 789698 0555 789698 the toso no 0577 201495 0577 201495 abrani na sade yesi ni mu amwo amno ne enso dingita ho no so abasa woni adingita ho e wa abefo kwantempon so a WhatsApp no eno so ahoma ni nie 0243 37 4151 0243 37 4151 afei yenkotie opani Isaac adanse ya wadie afa enkwa aduane Xavier food no yenkonkotie adanse a wadi edi afa ho the family opani Isaac the free by being manya infi adunum so 57 the food they shall see almost a year ni na the kwaje once me nkonkodi dium na me di aduane no so no yare ka me ko hospital because the buy no omuma me tablet bi actually the shema bi bidu no ama me bidu no no yare ko soro pa e ma me san ko no na akosoro enti no actually na obi tell me see ya oram see food na me di no na me ni tell do na say aboa me afa no ese so dika se sayari emi edura ni ma famu dia na ka se send pa ni dia na oni Xavier food ni bi no edi bi dia e dia duro no aboa me pa me be sha se di no na me da 24 me di akara chi me be da be 14 na me sha se me di ediane no afi ba form kra eti me be da be 3.5 3.8 na se me ba 4 if you want no an kosu di mu a be pim se me last year me ko hospital me ko
check here no na that 6.6 anybody me ko check here no me want be 2 weeks ni and that 6.6 na say baby ya oda ne hwa na oda hwa na me da enko soro na nika sempo ni say ye call hospital na say ne na bi no keka no nya na mpese me so ne bi kakra ehwe e bi say malt coke ne won ka ho onu ma na enye ne so na me ni di wadan say pa say e be say 4 months you know me num coke me malt me num bi ni na chi numa ne do dia ma ko check ya say bi be ko soro so me ni tanya ma ne say me na doctor ko say na malt ne won ka ho ni na no me num and so still the ko check ya na 6 na eda all the time share and nyamadian say me do no me more but me bi a tell them no say o say media or say me bi na so no emuro you know kura 6 and ka say me last year am ko check 6.4 upon that na me na 6.5 and ma ko jina be afintem ni no wadi aduane ne mpre dodo sen madin ba ko pe me ko ba ko me di ye no me di sabri no me ko di bium en so madin en ko soro en enye I normal me di bi dia how I buy me so 3 ye no ka masa abe kama ni bi ahumia o so sabe why kama na so hwe mu iti na aye kama madin ba ko pe o me ko di bi mu kura na ma je na akojibe wa ya me di ba ko pe no adu no mi tum pa se mi dare na to ase no kwa fa na me ka chom ti dia me kama manfo adini aye se me kan di aboa doctor no sisi but me dia ya ma me no kwa ho no ma wo so kan no be ba ko pe bia ne no adini ma ko di ba ko pe e di doctor no kwa se wo bi tara ba ka o se be ko so be hu ma ko di ba ko pe mi ko di bium and so no mi di no e se di tum pa se are ndi e to ase obani obi ho no ma wonya ya sa ya de na obi ho kwa na ne be ma na nya adwuma obi da na jo a ne ho twetwe no obi ho no ma ne num ntasuo nyine tebewe onya aduane aso obedi ontimi ni obi se na nsansan bi egono ni ade ekrokra tibi tuno ni ade wudi se aduane wapomuden hu nsem no sei na esitie wo ho no ma otimi nya fili bi se dia ya de na se ko enko obi sa obani na me ka se aduane die ni mum die di aya ma me no se obema ade kawa no ka ho di aduane mu die se me ma me ne ire etie die pibia me be ma enko fom a me ka se afuka na ho ni abam ena me ka tro no kana me ka me se radio me kan bi aya ma bi so bi enforce an gonko to bi no kana me kan tro no me be ma kwa me ka se akonde ni ni Kristo me bi za kwa ni in control me Kristo ni me ba me ka se eni Africa ni mo ede sa de timi ni ku ni so sa de timi me ka se ya si woja sitri are enti bi ati kunu da bida eno ba ewu tempo bi be tami bia no ewu te na me kra mpa dia wo mo so se kan chamia ti ya se kan chamia na se bi dru ta so kra mpo afra na ye kese e me ma fa so acha wa wi tu na mi dia du no se bi ne be timi na wo bo no mo yare bi o si bi yeti no me yare no ye kunu kwa na ekosoro no da bi bi se ho bi timi kra no na se kan bi chamia acha 1 month 2 months na eko nti ifa dia no ne die me kan se obi a wase na o timi kan so video so a me kan fa en ka se mi promote doctor no na ni nyame ya ma me ni de doctor no ni no dia no so aba ya ma ni na me kan no kure e dia ne be ka se ni re kwadi kwa dance pa se me ka se e dia ne mo amia se me ma yi no hon ka ho da bi di dia ne sa ne ma ne di dia e normal ni ame kan se di bia no ne bi ti ne ya bi we e wa duro ne mo bi abeko doctor no ho ka se e dia ne o be di ma we o be ma instructions say uya yewi you say so once you be so di economic pedia and abeka say aduane do enti sa yare ne mo say do also na doctor no ho no ka say di say dia no wi ye sa nkwa we ne no apecie di ni say ade di say na ya na udi eso dia enie se do ya yesu sum yare edia na se su yare kwa di pa bota ekira wo jiri say dia no tia boa ma atu yare na so so be ka say yare ne ni edura ene ne bi on ko doctor no wa ko doctor no ma na dia ne dia mo jiri say nsi bia obeye wo no ni tu obi bi o say ni bia fo say ko doctor no hodo di digital to no bom paye na instructions a doctor de be ma no odi e da so di bia no bia be ka nyame no nyo say yare na se bitu wa bra onyo how bia wa akire. That's right, wonderful. Abusuafo the savior food no etimi eye eno no ena papa yi waka nsem ni nyina de amaye kama enti misrawo bentra hodo mu bulu nua engu asum ai Bomodia so be babaji savior food ni bie na wadie eye aduane eye duru na papa dia kura de amana ye nwanwa ne sei wose wadi ye afiniye baabi oda na ehodnuma na oda
baby oda ne honuma ena oda afini o wodi ba ko pe ene say nyame afa Dr. Xavier so ama sese die wanya na yaresa no ahmani nie monsan fa bie wai 0555 ubo 0 ba ko a na obo 5 nko a miensa na de ahye ho ama me na afi wato aso sei 789698 0555 789698 the toss one is 0577 20 1495 0577 20 1495 ma mo pese mo ne di kita ho e wo abefo ntenta fidie no so WhatsApp ho no mo so mo mfa sa ahma we na yeni san kita ho no 0243 37 4151 0243 37 4151 say diabetes nkwa na edokrowo ana se wanya bibi ti se pressure mesre wada Xavier food nkwa aduane no ene betimi age wo nkwa ti mu nkoso a na munni Xavier food no na nyame befa Dr. Xavier so 102.9 FM etimi aye adwuma ama bibia etimi akonkan nyame ya aduma nana obesa so atenka bi Dr. Xavier memfa ne nchia Emma Asem Beba Dabi crew no very good yeah that's right dear oya de pa ene e ma ne more peaceful Xavier food for ye mamo piao haya 102.9 FM OTEC Asem Beba Dabi dwumadie no ene wutie no ma fidie na haya meba Donima Steel Complex. The whole quality roofing sheet. Type of open. Long span. Strip roofing. IBR roofing. IBR tile roofing. Standard aluminum. And a galvanized packet roofing sheet. Plain and a carrot. Roofing sheet accessories. Within the roofing sheets. A board dansua afibo. A munu. One more juma front so a installation. Perfect. For people would dance. No man phone tina. And can say a day fair. Afi roller. And a shutter gate system. Manual and automatic. For garages. Warehouses. And stores. Emma Ufia Yino Edemufua. Na Donima Tropical Nails and Swear. And none your friend the carpenter's choice. And Juanebu. And Nadua Samson Pontimumu. From 1 to 6 inches. Donima High Tensile Iron Rods. Hey, a solid papa. Kumasi Ahenia Walk. Asafo. YF Danshan. Tamalanso. Canvili. And Accra. Cantamantu. Friend. 0540 101 555. And 0244 461 539. Donima Steel Complex. And Chima Babato. Debiara Dani Akwenya, a wahoma ye de boa boya who Emma Dachi. And say, Obema wabofra sha kindergarten ase ne brano pepepe. Ama wenya dachipa. Wei die, enchinche hunase. Ehunim, na ye ncha akwada bia nsunja. Ma wabofra no sha kindergarten ase ebra wenya mfie 9. Ama wenya dachipa. Eho na omodaya so ehya ase. Ma ye ncha akwada bia nya. Fa oba wenya mfie 9 ana mofro wo nipadua sintobi. Eko kindergarten zisia. No munya omodachipa. Enkai boyi, omo de bra ye Ministry of Education. Ghana Education Service, no Mabuafo, UNICEF, ni USAID count. Now, kwasi when the Majina Hatchabe Sima Biasania won't pay day. Oh, say I don't know so I do so. And a Sima Biasamu, Anno Minia, Gonorrhea, and edited the Muama Fedia, don't so cry why then. Then nameless will be now, Emma Gonorrhea etetino, a brat titubica, B2 Mesha and capsules, Ewojaso, Obia candidiasis, Odepua, Obia and Sansa Guguni Bema, and I had Yamunia Wabiano, and yet Titubica B2 Mesha, and the capsules, and they say Wobiano, and Yamotoba Breno, and Watino, Titubica Herbal Center, and the Titubica Garlic Bitters and capsules, and Yabegaso, ne to diabetes ase, high blood pressure, asthma, Wobi a seven and loom kakakra, menstrual pains, and Hunam Yaw, Titubica Garlic Bitters and capsules, and your do American for the amount. Oh, Titubica B2 Mesha, and Titubica Garlic Bitters and capsules, and do Atwa, for any KNG Herba, Ewom Fredimens Herba, Danny Herba, Colinac Herba, and a healing Herba, Ewa Chamfo New Market, Smart Herba Obuase, and a Jodas Mas, Ewa Konongo, Owuskobi, and so on Coco, and Alfred 0243 975 628 0243 975 628 Titubica Herba Center, and Nupapa Fieni.
My dear, yes, sweetie. And then mammy miss out. Oh, Bissam, meaning so dumb a pan. Now, a miss by Panam and Quan Danam and Commode. Oh, Nina, let's the decal pie over there. There would be Mona soap and Mona cream. As yes, Maya Fairfan Hannah. Ah, may I say, now, maybe the emotions to my answer. Hey, Debbie, maybe shows clear fancy. I said, my show soon. And what can you say, dear? Many Mona soap, any Mona cream, I never wool. Said your Mona soap to me skin rashes in your crop. Na e pump and free nipa ho. Na Mona cream to me sa proper ne ho a. E ma chimi fu blum. E ma skin aye nwensen, e sa ye bokko, sa bofra de no. Oh, do se de me nyeja me ho. Ba bi e wo se me di Mona cream siesie no. Me di be siesie. Hey, Mona soap and Mona cream. Na ne bon so nya de na busu yi de. Ene ahofe no, mema na busu ama ho. Ala me so ma don sa. Omafo here Mona soap and Mona cream. Enfre Agbeve Herbal Center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD ahwehwɛ saa ejedi nkrato yi mu agye atomu sɛ ɛyɛ. Asuo atware ɔkwan ama ɔkwan atware asuo. Afai ne ehunu panin wankasa wa bibiduro ayaresɛm. Wɔne wɔn kasa ato afa ho. Wɔna wɔn kasa mu abuo. Enwodwo yade, adwenemu haw, hepatitis B, koko, sisi yade, ene yade nkaye bi ete saa nyina no. Woduru ba Herbal Center aso ya. Ɛyade ketewa bi edema no. Woduru hɔ a wɔn fidie huntahunu abrane ya wɔde kyerɛ baabi amfomso no ɛwɔ na wɔde ahaban yi saa nkonya no ma anigye ene asomdue etimi aba. Mira ɛna wo kaniti asa no. Na no madamfo afiamanu anya nkwansia no. Ɛhɔ ɛne yɛde no kɔɔ. Na ne nkasa mu abusai pain na wɔkɔɔ ne yankyere ɛne yantwe wɔde ahaban ɛna ɛtɔ so. Ba Herbal Center ɛwɔ Kumase Atonso Agogo Hospital na chi hɔ pɛ. Ubusa akrakra na ɔbɛkyerɛw. Fra wɔn number no ɛwɔ 0244083482 ana 0272500012. Achemfo ba wonim fam ankasa ahaban kasa wɔte no abebuo mu. Very good. Asɛm no achamfo ba ɔse yare nyina bedwane firi sɛ ahaban kasa ɔno ankasa no ɔte ahaban kasa saa bre ya ye kasa yi obi wanya nkasɛ anani nompe no ɔhawa bem areho sada ne da wobɛhwɛ obi ne nan ebi afirichi wɔde akyini wɔkɔ ne abum ne nan ne ya asɛ no ebi nso anensa obi di ɔse mi dompe mu hwemi wi emu hwemi enioma nhyɛda nkoso yie dompe no na aka si ani ya sabre ya ye kasa ne ho kyerɛ no wanya kokoram eno ene ade a Ba Herbal Center eye expect mesrew sɛ wo won kasa na no mpemu program a sɛ ye cancer ana arthritis a wo de fabra Ba Herbal Center na ba chamfo na ankasa no enimra mehia na muntie na no ada na bones experts a efri Semba Africa business mu won mo ye excellence award bi 2019 ene ye born abaso ekere sɛ ye ka abibre mu ha nipa wa kwadare ewo nompe enkase emu haw sɛ ye nsam firi hɔ a ɛyɛ Ba Herbal Center enti mesraw sɛ bia wakiri brɛmo ɔhawa bam onamu abu onsamu abu dompe na ka asiani emfimfini baabi ade sɛ grisi hɔ no ni nyina afiri hɔ awewe ama dompe no ɛbɔ agogro gegrede saa ukotodwe hono ya na sɛ nsadua no asensene ban da bia wote ya wo dompe ni mu fabra na ba chamfo Ba Herbal Center womwawo yade edi wunya eye stroke akawato ho eye namu yade etwere yade abodam anase sebe yafuru yade de haw obi wo ho se ma yemre wankasa kan yade eba bedru Ba Herbal Center ye wonfidie yade yeni padua ni mu hwehwemu baabi asa yade kro ni firi no yade yani ankasa ye hama man enua hini ni nubina no yade be yo ho adwuma obi wo ho asabi nkudaa ena atoni suyi apria ngu bra ye be dress ne kama amawo yani aya ya gini pato ha ye wo ma ene mema dabre a wo be se ye gye to ha ye be gye wato ha ye wo Kumase Atonsu Agogo bus stop ha no hospital ene wo hoi hospital no achi ena Ba Herbal Center ye wo je doctor ne number eye 0244 08 3482 ena 0272 50
0012 ofra yabaje so ya no bekasa dia wonti ase no yabachirim ama wonso wanya wahoto na imboost herbal mixture eno so yaduro na yawo number 1 immune booster ya sa aduroi se wonya bi na so no mo a ebo ni padua ankasa yo obi wo ha wo se me de da ne da mete yawo ewo ni padua ni mu me bre ade sofa yes otena ho a wo be sofa imboost herbal mixture ba pebi na todom na no mo ebebo a wo ebe yi sa pains ni nyina afiri ho ama wanya onipadua de aye wadwuma obi wo ha wo se me de pressure diabetes ewo me so obi se me de me liver kidney problem waba ho obi so se me de me bu me nsa me bre pa obi so se me kra de yemra yo me duru mpamu asebe me nkase obi so se sebe namu yade makote bi na etete me kona kope posi ni na duro no imboost herbal mixture nanonom ba bi eto no bi ani wuram obo OTEC fimfia hakora abenya bi fra yen wo 0246 208496 0246 208496 offers ahoma wi ya posi ni ne beje so ye wonte ase no obachirim na ode amaw. It is another day nana ya Krobea Asante ma menchia OTEC FM ene na tiefo nyina na special thanks enso enkoma ma me ya cha ene ante kunadu onum nyina wa tonsu Mavis and to atomic bomb. You are so lucky. Atomic bomb hit you. Now you do run. And Honorable Atobra Justice Assembly Member Ayeduase Kotetum Diasin Sunye and watches and Nayaw. Omei and you may be Wahonomoa, Koswa, Sabe, or Dagune Hua on Tiasie. The obete, a wubia, Odune Hua, woo bebia, a freer, eba. De biarada umye radio TV newspaper mu wabra ensemwa ehu ebinim yemompaye na yensre nyankropon na ho bambo nyesa de ekoso no ebeha na PSA me vice president PSA of PSA Choba PSA mensru why we are very fine ose customers no omu twafufu no omu tie sales nkomo no omuhunyo omu monfancha ye munkuse munyimu adwen ya adesua ka ho yesua de no na ye kire ye ho ade okay momma ye ni dwuma bi ewo afrancho enso emra na enkane nipa na wo ye committee chairman ewo afrancho ho eyowuru osetu ye ne opanyini no ekodi enkomo bi na asemu a esie ewo afrancho masesei omanfo dadwene ho a wonte ase ene se crash bi esi ho e masesei wonum eye dododofo ene asibifo nyina no wonum nso no gugjem tu ya wonum hunu de wonum ye owuro setu awiai ahayi OTEC FM Asem Beba Dabi programs ni yamo ha o OTEC 102.9 FM opanyina ampom te sai okay ya dase pa awiai ene wadaje a wanyama OTEC ene Asem Beba Dabi programming na wadama edi asem ena nanu afrancho we dia wa wanim die na si wo ho chirechirim na yentie yo opening ye chene se enene nansa anajo me a former committee chairman ena mati volunteer ewo afrancho ene ni bronco the first ne bronco ni afrancho no kono sem no anoshi me hu se wo se mati volunteer am to company for ma o ma me kwan ma mati volunteer se ni ka hu bi ene namranche no di eye aduma anajo bia na nene nansa anajo no ye wo aduma mu a ena emranche mienu ba ko Asem Beba Dabi ede na umprai na ba ko de na emoja enwunu no nti ombeto ya no ne ebusom se ade so omo from kotia ho masekwa no so omo beduru ho no omo ewo filling station ho omo gina ho omo edidi omo nkomo na de omo wan se adakarifo no omo ye bugunafo no omo eku ewo esoro ho baabi nti omo toto abo e ba baabi a omo ewo no ena omo kan se na abo amototo ba e de se wan ye a mo de bepra enipa wo omo kan na chese dasia nye adwuma ma ekoye kaskasa e ma ekoba se omo tugu emrantie no so
say mantin you know that for so no mu doso te ma wo mu abu wo mu ama say wo mu san de di say ntimi wo say say kan say that yes e di wura ba ko na so nchem Asem Beba Dabi ama say bi moja ne etu no na ano so ntimi ye say sa na te dia and the police station man kwani bi go for bi kan ho ne police station ko report apo for here say hospital doctor na first aid answer and wo mu ko no na doctor answer no any so so ti wo mu fa no koji enam za kwan so onu oni insurance nti ba sa no economy so doctor bi o e fra no amesewa nti ema wo mu de no eko amesewa ho wo mu ko bi wono na aye service kasem enam say na insurance ni woni di na aye kasem nti wo mu ye say ene wo mu pe parents na chira kwan na wo mu pe ska emra wo mu san ba betu mi e wo efrancho ho e di taxi bi e ba nti wo mu ba ye no wo mu ye say ni kro no mu no taxi ya wo mu nya san dia kono na aye din wo mu nya taxi ye volunteer for no na ye gina taxi bi na taxi for no show say wo mu ebeko ti ma me ko say ye volunteer for ndi esre mu fa wo mu ko say ni pa na plan parents wo akoye application kasem e di akwa fi ni pa no ti wo mu ko ye no wo mu ko to abewa na wo ma um bi kakra no wo mu san akoi ti wo mu san ko du amesa wo mu ko ne ke say ayedin ti ye wo ma san ba ye no be ka kire say chairman anyi wo mu nua no akem ti ebasa no meche se boy no so franchua na fa se watena ne mrantie no adidi agora wo franchua ti anaju no ha meche se we meche ye abante na wu meche se nipa enya ne ba no na ni soso ba ye no o mbe ka kire sa no ye nse ni o mu ye nko position on ti ye ko position ye ko na position for no to e ma ba ko no ba ko no on ti e ma no e nse ne sa ne tie dia o se ye ko pe mrantie no ye chi wo mu ti edin ka no na mrantie no a oni onua ne nam no onu nko afase kan eko sa daga tipo mu eko chi wo mu panini ba ko edi card ne bai eti mu ene bai ne sende afofo nso no so nti volunteer afo no be ka ho be ka police for no ne yakọ sa bia obi god afo nso wo mu do so wo mu so memma matofo pa wo mu asoso wa ye ze pa matofo no bi ka police for no ne high taxi dem you know na ye de ko ye ko no look ye ko bi ono na e man ko ne ho bema ba kutu jina umu a wonu umu kasa sa bema no ye chi no ye chi sa bema no ye ba na police ni ye se o se ye fa na yire no ba ko yo mu chese ba ko a o ye o ka ho pa no ne yire e jina obi ti o ba nso ye chi no ka ho ye chi no ka ho a ye pa ka na ye ba no e na wo ba ne bema no chese bobo ya bi ye san ye ho no do ka bobo ya no o ka ho ye ti okay ti wa na ma taxi no cross bobo ya no e na wono so yi ni fi ka bubu ya no so ne on to ye de na police car no ta no mu ne ye mu ni ba police station no ti be du police station ne ke se ade ya bechi ti na ni pa pu da police station no enye ni paketo e man memma we ba ke se e man ni ama ne ke se ani susu ti sa te ne police ni no no ye ne se ne sa ne cheri wa frɛ wo mu panin no wo kodie wo se ye mfa nkofo no mu akodie yes sir cheri ni pan si buba ho no awa na akofa asamfufu asamba nti me any volunteer for no ni police for no enyina fo ndasa no ko for no ebusia for no bi aba you hold the private car bi ba nti you for sa private car no na ye ko die police ye ko wo musa ma no asem mekan na police for no so na document kakra wo muso aye no wo mo de ma penene no ye lo tutu ya no kakra kakra na je wo mo ko for no e ko ni nti ye se wo mo ye se wo mo be ye ehun krata na wo ye kramoni no na enda no anu matimi akosifu no nti omu ya kaka ni nyina bia de ma busua no chefe ye ba bedu hwe no na animu ade asa kakra ye bedu hwe na chefe kofu bi efri esi mozizum aba francho chefe kofu na dan ni wo mu tabu dan ede ene wo mu abebubu ni nyina di jatum ati aso dan bi kura ebe omuntu abudani bi ma so dan ni nyina so Asem Beba Dabi asa ni je se ni bra banti ni corporation na ko hu se wo mu manu wo mu ayire no mu bebre wo police station ti ni ko busa police no se ni se enko ankiti be den wo mu bedidi no so chama
ɛno kora nti na ɔmu nyinaa wɔyɛ adwene ho a ɛhu kwan a ɛbɛfa so agye kɔpɛ kuku bi ma wɔ mu ɛdidi kakra nti meba fie no a meyɛ sɛ ne mebɛpɛ nsuo bi adware no dakatefoɔ nso a wɔmu yɛ ghanafoɔ dakatefoɔ no deɛ bɛsi fie yɛ wɔ mu wɔ ha a wɔmu so abiebie stores no nneɛma wɔ kurom ha na wɔmu so nyinaa adwane akɔyɛ dakatehene no fie wɔn na dakatehene no so fa ba ɛsɛ kyɛman ɛsɛ asɛm a asie dakatefoɔ no nyinaa wɔn a yɛ awɔhoɔ no ɛne ghanafoɔ dakatefoɔ no nyinaa fa adwane aba abɛhyɛ me fie nti kwan bɛɛ so no yɛbɛfa a yɛbɛtumi abɔ wɔn mu ban na yɛ ne sɛ ɛne wɔn yae na polisifoɔ no kwan so wɔn nɔɔso wɔ hɔ sáré a mɛfiri mi bɛ wɔn ti afɔ n'aba wɔn aba abɛhwɛ abɔ wɔn mu so a yɛaka no so ban wɔ hene no fie hɔ na wɔn hene ne da ase nifira mi bɛ wɔn ti afɔ no de wɔn mu nyinaa kɔ hɔ kɔbɔ wɔn mu ban anadwo no nyinaa kɔpem sɛ adeɛ kyɛn nwura ansa na ɔhene no ɛfa kwan bi so afa ama wo de wɔbɛ sɛ ɔkɔ ne fie de wɔbɛ sɛ ɔkɔ baabi a ɔkɔ biara no wɔn mu nyinaa nkyɛn ɛkyɛn tie fie hɔ ansa na ano dwo nnua na nansa na anadwo no ne ɛtete sɛ yɛsɛ wɔn so mbɛsan baabi o asa bi di another course the bass ara na me spare commander a wɔkɔ deɛ misakasi bɔ na maneɛ sɛ deɛ ɛkɔ so ni ne bɛto deɛ akɔ so nti ɛsan akɔ so bi wɔ yɛsɛ wɔn so mbɛba na wɔsɛ wɔn menya abutrɛ ne ɔbɛfrɛ central na yɛde enforcement mpanyinfoɔ apolisifoɔ aba bɛka ho yɛ no korɛ anadwo no ɔma apolisifoɔ no bae wɔn bɛka yɛ volunteerfoɔ no ho ɛma sɛbi yɛbɔ ban a kɔpem sɛ ɛnura anepa yi ade akyene ne ɛnura nyinaa ne kyɛ sɛ nsɛm no saa ɛna teɛ ti aberanteɛ no wɔn mu de na mu no ɛkɔ tafo ɛda no na nwummerɛ no tie no ti ɛnɛ no wɔn mu yɛ na yie ɛwɔ mmerɛku wɔn sɛ na busua pani hɔ na hɔ wɔ aberanteɛ nso ɔyɛ banani ti ne saa na ɛteɛ. Okay mo chairman yɛda ase na meyɛhwɛ saa krakye banani yi a yɛawɔ ne biribi akunu no deɛ no ɔne ne nam ne kyerɛ sɛ ɛdeɛn na dagatefoɔ de wɔ no dagatefoɔ no deɛ menim ne sɛ aberanteɛ no bɛɛ na wɔtwe mmienu ni na yɛwɔ volunteer adwuma no mu no dagatefoɔ no ɛbɛne saa kuroma no ɛhyɛ aseɛ sɛ wɔ mu ɛyɛ ntokwa nti me chairman a meyɛ volunteer apani no mekɔ hɔ mekɔbu saa dagatefoɔ no baako a yɛakye no no wɔn na yɛ ɔmatwo paa wɔka dagatefoɔ no ho ɛmu sɛ asa adɛn ɔpɛ sɛ wɔmu de asantefoɔ bɔɛ no so wɔayɛ ne ho sɛ ɔyɛ santini banani bɔɛ no nti ɔne asantefoɔ bɔɛ so naa ne nam ɛmu sɛ sɛ deɛ na asi a enti wopɛ sɛ moko ntɔkwa akyɛ sɛ wei afa wei anadwo no ɛwɔ abɔntim hɔ ɛti baeɛ no kɔgyina mfimfii ka kyerɛ m sɛ no wo a wobɛyɛ bɛsabasa no bɛma bɔntuafoɔ no adiscipline wɔ hɔ nti baa saa no dagate no ka kyerɛ me sɛ mmeranteɛ no bi agye wo mu fu ma ya ni bi fun anadwo no sɛ adɛn nti na obi agye wo fun na womɛka kyerɛ volunteerfoɔ yɛyɛ nkɔɔ bɛdɛɛ wɔ ha na wokɔ ne wɔ mu ako wɔ mu soso wɔ mu ne mu hwee na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wokɔ ne wɔ mu ko na kyerɛ sɛ wamama na bɛtiri so kakra a ɔso wa asan yɛ matwoni a wadɔdɔ biribi atototo ne nsa ho ne ne nan ho nyinaa akyi ɛba saa no a na ate wɔ huhu a mmeranteɛ no a wokuro no mu no nti bɔse no so yɛ sɛ ɛne sɛ ɔdwumi a ɔne wɔ mu ne wɔ mu bɛyɛ deɛ ɔmbɛyɛ na mmom deɛ kɔsi naano deɛ no a ɛwɔ bae no deɛ na menim adekorɔfɔte a ɛkɔfa saa de no baeɛ ɛhɔ kakra deɛ menim a mmerɛ bi a ɛka mu no saa bɔse korɔ no a group no ɔne wɔ mu bɛko wɔ abɔnten ama dagafoɔ no nyinaa bae ma ka kyerɛ m sɛ no woa wobɛyɛ deɛ biara no nyade a volunteerfoɔ yɛbɛma kwan ama woayɛ didi ade step kuro no nti baa ɔno ɔno deɛ ɔdede bia nti yɛnim kakra fa ɛho ano ɛno no okay ɛyɛ di ade ɛna saa banani boy no boy no yɛfrɛ ne sɛe ne dini paa deɛ ayɛ sɛ dikire bi ne tem nom de frɛ pɛm buchi Amani Buchi. Hey, I do your fashion designer now, your brand fashion ambassador. Why say a young boy who say when you're basa. Na ayisa nyumre nipa na anu oka ne ho ne kire se o ma anu o mo toto abo ba wo mo so do na wo ma yo mo bone enti na anu o mo toto abo ne de ba wo no so ana eno na minti kire se sadagari pon satem no need different people we na ko ana se wo mu aho na no wo mu ko dagari pon no
saa days no kwasiara ne memenda no wo mu wo bia bus wo area ho a wo mu boswa ma ade ate dakatifo wo ntam wo nyina free bo kronum bremai wo nyina beba be tua awi sawen kama nam sa ma ade achi eti yunti anko na my bobo commander man ete wo mu makwan ma na jo no yentimi enye aduma na commander say yenhwe na edu sa Saturdays na yemu wo mu kwan na wo mu di wo mani kakra na yafe ama yakon mo agudem ese eduru memini da nwumre bia de ne dagatefo e weria ho nyina party nyina ba behia Franco dagatefo no esoro ho agate party yes asem kitwa o mi samedi soa okay anigye de to de bia ye na mayenhwe o dagatefo no omo place e bia ho no ye fra so e bia dagate lie e wa Franco ho ana on say bia memfa ne say ye wo kuro ye se bia kuro we ni zongo nie ye wo kuro e bia se ha ye frafrafo lie aha ye dagate for lie mo Franco ho no dagate for no wo mayi ba bia bia ho no dagate for nko an te ho ana there be Franco ye ni zongo lie ho ene ye ni dagate for lie ho ye de tiene say I say obi wo ha ni fie ni mu no mu abesre na wo mabubo ntabo dan e wo ho na wo mu atim ebi abola so kura no wo mu timisre na wo mabubo ntabo dan na wo mu atitim na wo mu titim no so sabi wo mu nya basabasanti ya na ama sabi committee for ni asame man for no yentimi nka sa bia ye be pam wo mu force because wo mu ba wo mu nya basa do adwuma anko ana wo mu ani wo so a wo mu ye enam san nti se wo mu ye hu se ya wo mu ye bibi ti se we no nti na ma yenso yentimi mfa bibia emranhye sem pam wo mu free ho 102.9 FM banani no anu ni so ba te se won patabo ho na mi kete onu onye basabasa oni mranhye na wo krum ho no na enam de bet onu mu pa de onye basabasa ya te so ye saka wa boy ampa yes, Sakawa for internet, Sakawa be. What be sir? No, dear Matissa, I will say he did scan, Scam business. And then the oh, yes, scam business, Nibi. Hey, Amani Bucci. Yeah, na, Sandy Panua, what the idea war on one Casami Yanachano. Ye di catching no we ye wo mu boss pa na we machu no boy no e ba first na no plano onu no bo ni din ti say ni won tin ye din kire say no din no e na e di bia so ye mai ni ba no so onu me di catching won no e onu na kire say Dabi nye onua na e ko chi na kire no e na kire say Dabi no onua no na ye sa demum oba na ogina ho no ekunu na edibibi yes anti na ma ye chi oba no so e ka ho ede ne koe enti dia mo che ne yere no on de sese ni kunu de wadwane ai wo mu do so bebiri ra fo wo mu no ko a ba ko no nko sa no bugina fo no ba ko ene nko nti ba sa no yentimi nkire dodo a wo mu erashi boys no a wo mu ede bibi wo mu sa nti wo mu boss pa no a ono na ye bia ba no a wo ye machu pa no ono na idi kai echi no okay o de won he na so entem ha e ba ne form ha kakra no e wo no a chete unu se e yesi kan na se ura adikitwe bia se a knife kitwe bi na wo di wura no ho enti hwe moja ne nyinu gu ni trimu moja ne nyinu e fi oba bebrebe force because enam se wura ho no wura mu ko achiri muko nechiri boys will delay her skasem ninti ai next day no na say wasa abdu kakra nti da bibia wo mienko so na chete no ahodi wo mu atete wo sa be kwa nya wo mu no mu be ya de mbe nti ma delay ma moja no pa mo so o kan bibia na mo etunu ye chekwa ni hu se na frum go aso se bibi sa ka na frum ka ho
Eyi o hwe dagate for no wo mo eyi no ntabo na o mabobo se ne yoka so mtumi sire obi asase bi na o mabobo siso ebi abola nchen na o masre na o mabobo siso eye dodo be sei ene wo afrancho area afrancho ye yensuo mu ho wo mu wo dan be nsia ena be bia wo mu susu wo ene bola no susu wo mu does nine asenu ena ye wo masikwan susu wo mu san wo kilos be nu ho ni na ya san ko funu bia Asem Beba Dabi asemo enti se de omo adan ne de ya omo ahyehye ni nyina wo mu ahyehye no abubu ni nyina to agu ahyehye no ene kwaka obi asore dan akura enti eye amani buchi no ono nso squad ene be yeye no de we crofo na busuafo wo mu wo Mozongo washia we ye mfaso bia ni so kwa na sese afranche wo no adai ehwa ye hu ana hello afranche ye hu ana chairman say de volunteer no wonti ebo be first neka 12 na sha ase ndi say basa no ebo be 10 pepe ni ma mu astati na me hu say ye hu so an ma prayer police commander no dey approve for aba be kan ho na afranche ho police ayi na ewo ho na ye police post ana police station ankasa police station ankasa omo mpon omo pon na omo atumu pon di BBC na se volunteer for ye chiwa ni akobo pon ni e de wa ma wo Asem Beba Dabi edi abosa ya no omo to omo pun omo no be off omo atumu pon enti mochi obi anum akobo pun ni abie mo akobo pon no mo bie na ye de wa ma wo na de omo ye adwuma wo station won ye miedu pa na because report to be a beba bia e na ebi oba ba akopɛ na ne wo ho nipa mienu saa de nipa mienu na ye adwuma wo ho ana ye omo pen omo police for no anti ne de ye ye chiwo de wo say ye do come police for ne de wa come say wo say kwa woni awa ye kwa na ye jawo wo bi wa na nye problem sem ne bia o ko din kwa sem bin tie so mu sa na no ye tru nyansa kakra na bia ye jawo ye mu mte wo ko sem bia ne de wa koma ho okay that's it volunteer chairman ya da ase bye atiefo we ye owura osetu enkane no ye committee chairman sese de wa nya biom ti wo volunteer chairman enna asemu a esi ye na anu ada ewo eye afrancho ho ya dagatefo krache baako ye fredo amani buchi ya wom se scan ye adwuma yi se wo ye bio sade ye o wuntumi hu baabi a enuoma bi totoba ene mrante na dane commotion o hwa asese ka market way bi dia wona suntemu ho ne yemo side ho nso krom so mu san hu bibi wo ho saa ya moja nwina gu krach ni mu a odi akowu and somehow pa enti ano no ye be show pictures no ewo ho na yahwe krach no ade no ho show enipa upra menka se wo ho odenti ubetumi de awromi o no mumye nsua de opra afoforo no ohun ne ho se onye weak but no nim se moja ne tene no ni nyina no moja we akra friends dehydration of the blood bam ti blood ni dehydrate epie mo sa no mo hu se wa yemre ti wa yemre o mu konya ska kakra so om de ne ko hospital no kudru ya no je amani buchi na scanning so zo yes scanning ade na opra ni e peska ana scanning for so de senka photo fo nyina ahola ide so edu anwumre na akọ scanning fo yi suban yo mbe dan na die wo krob muni a na nu bi na me bọ me chei na me yama yi bi na mko wura mu bi na scanning fo no akora wo mutumi de champagne ya ne boarding ba ne de asi bucket mu no obi na ni nyina no om de hohoro wo mo nsa o scanning fo no ba ku bi wayi na yi phone pa portable phone no mu hwie
champagne goes so sad. What is the essence of this? Just so who says scanning kekeno? Any yawa na said ye. Scanning for a monk and them. I don't understand you the scanning popro. Okay, enti yebe pictures no send ya de walk ratch net ye. Ni one nam hwa e ma ni kokko dane no owuo no. Me the barber to sunti. Those on the YouTube, you can go to the YouTube top. I will show the pictures right now. Agbeve Heba Hospital. Agbeve Heba Hospital. One monso ewo kwamo muntie mesrew. Ejoso fa joso ka nyaka se obesi wo kwamo station. Wasi wo kwamo station hono. Station ni hwe ni mu pepepe ene ye Agbeve Heba Hospital. Yade be na hawo. Eye 3D yade malaria. Eye awo ho na aye odin. Eye wo yefunu mu ene onya problem ewom. Taford wana se hunamu ani nsansa. Wanya prostate mu hawo ana waye mre ewo mpem. Wo hawo ne sei. Wo yade ne sei. Waka. Sa wo ba bedru Agbeve Heba Hospital ya. Ye wo mfidi a yede ye nipadua ne mu hwehwemu. Na yede ye nananom nu ye hini hamamani nu bena no. Yede yetu yade na se yamaw. Sempro yen yete yade na se enti yade efo. Yetu ase no efo mayen. Yene ane yede mo na soap and cream aba. Se pasie wo hwe bi pa ni sirem. Hwe obi nsa ho se ne pay de ne kwa. Munware mo na soap. Monsra mo na cream. Epeba unamwani nsansa aba bebre. Wudware a ohunamwani aye richi nyina no ebe toso ye so mu a otumi se the skin is mono emre kama tumi pompe kama ate mana sabe untumi nya yiye no mama mo honam nya mre be ma ni so mu a untumi se ade na ye onka so obeya yi kura na the way the skin is very soft no etumi jinja no what you say emek kan yo masi no maso mona soap and mona cream eyeje Agbeve fever so ho na de 3D yade ya chew ya na asa wankasa no waye mre wonyare nso wonte apo no Agbeve fever na nyu ahoto wo emojawe ta wo so ubu nsa wote yaw pa koko haw no Agbeve tonic na no nso mo aw oni paduam yo ya fa Agbeve balm fa srasra ebe ma ho ato baby eto no obi akwa de open budin 0246 59 5256 eye Agbeve fo ye normal national so say Rimi Spices promotion ya yaka ho asem aka na ebre ni Nyankopon ya adomo akosia de di anim ya Sunday on the 12th January 2020 kosia de di anim ya no pa no ntu 10 am kai ni ahyase ewa apatakese ase ewa kochira center mo amode mo nioma ba OTEC ha Rimi amanfo di o mode ba ye ni obi die utumi hu so obi die aboto different dru bi edunum obi tumi kan ne de no na 500,000 hey amanfodi enti promotion no ye nyina ye behia nyambo akwasiada ewa apatakese ase atisi eba hobi dana hameten brother Sami mu nyina eba ye beje jimani eho be ye de achede ne de bebre obe grabu bi na ade akọ nti kwasiada ma ye nhia ne grabo ena aboaje wa heba clinic nso ewa askore mampo asabi wo be Pentecost asore no asabi Pentecost wo be ne pa na wa fabrod abeda ayemo a wakwa fabrod no enko koko how enam yade how hypertension how nipa ba ko hypertension ni diabetes nyina how amoa ye mre prostate kura sad ne ho aba jim problem wabam untumi ngo hepatitis nyina how o yade no mema ni nku wate brabo aje wa heba clinic ni amwa fra ye ne no ni yade ne ho nkomo 0277 765696 ofra ye ne a yabaje so ye no be kasa ena Charismatic Ventures ye this Zahara Mist and Zahara G capsules we are the producers of it Zahara Mist and Zahara G capsules no eye nrobia se sebe nam yade bi no akote ama be ma ho no ensansa gu be ma ho enso anini bi si u be ma no so potia obi pa no okoye yi na hu se bi si ho sa na master tu hofo hwo ba bi ba so ensa bi apempem so no advise yourself wa hwe na akowura mu a wawura to kroboni what you say amen kaboni bi kura ba ho ba ensuo gu wa
konom Zahara mixture nom Zahara G capsules na faka ho ebeboa on tohwe efa ho no senefa aye 3388 nom Zahara mixture ni Zahara G capsules be ma waye mre enam sisi yade enti I tell you pe Zahara man capsules ijetua to what you say baby you to no bi ewrum 0246 34 8334 eye ya homa trofo afei mo amuwo YouTube ne so mo muwo YouTube ne so apostle crache no fa ne first picture no fa bia ho e mame se ohe first picture ya e bia ha ya pacho if you know you are obadia type don't go to YouTube if you know you are obadia so for viewers and discretion no for go for viewers and discretion no go let you fu Asem Beba Dabi ohima gifty owo Belgium and was nana the attacks no we should stop the attacks they say gang na emrante no mo tete no and this attacks afofo we no nyina aba o na samomo ya daga te fokra na maba samadi so na mudia munni attacks no emfaso ni so monso we yesia na monso mo koye reverse attack enye and do Richard and so cry have been was keep the fire burning Vasti Kunadu or say my mentor good day you my partner more bon yadamo say I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Pon Oken UST and walking and was a Kodobonsu Fabia who you know fato not you for her that home mean okay or no so waha enti cratch and waho baby ade ne war no but susubie cross do them crusher don't people don't want to see this the mojanos it's too much this thing it to be a man for bread do them crusher apostle cross a bit ade ne war na so no oba ade achi ame unse nipa waso no ye wo aso ketekete ye frɛ hon tia sa epone tua mfimfini hono say hon de o hwe mojata ho pa wo hono na nipa no de ade ni twuku ye so wona tokuro ne da no tokuro ne lai hono hono nipa de ade ni twuku ye enti moja ne sone na eno ampe ho asem wanka ekunu no put the second one Ako TV for eno omo say akra it's about time the youth of Ghana learn some sense yansua nyansa ne enyai sebe samadi so ansanom basa bia emwa ye ni o Joyce Donko Madwa was Ghana this things we should stop wo na you are in 2020 and Liz Benz was serious Nana Krobea but kudos to OTEC FM how you penetrate to get pictures or say to Afrifa was he my senior he's my school he's your senior in school hey you call Donguchi Amani Donguchi then Donguchi is dead as a buyer bia no ko school na obiawu no ko say owuanra into your past ko a teacher please I'm sad today teacher say why or say yesterday my very close friend is dead say past tense for dead is dead enkwala no mamunsia Dr. Prince akwawa ya brunana what to say I believe and hope because of Naskeba clinic we will not dead exactly we stay alive and say the good things to people but nyankopon shiramo sani 2019 money nante ya 2020 masani ewuram die na hyem nkuran hyem nkuran sa 2020 monsani Asem Beba Dabi OTEC FM ense nwuram dok nana ensem bebre na said ye da bia ye ka no wo pe program kese a ewo Asante memu ha a enkofu tie pa me kasa ne listenership no ewo soro pa na eye Asem Beba Dabi a ye na OTEC FM esan say ye wo social programs bibira ye chine so nanso OTEC platform no enye platform kese wow na ekwan so amonso mo fa so amuni edi dwuma no enye platform ketwa debi eso bole ku tele eso pa sure. Enunti dane dan nask de
ya kase se OTEC tiase na Asem Beba Dabi tiase die nask yenko baby ara ne ma na etra. Very good. Yadama say ene my fancy say ya ni ansu ya hunu adwuma pa ya ansu ya bono, then your head become big. Very good, dog. And na ya share 2020 me de bi amekasa asem we say areho se obi sabre de ka 2019 nyina wantie ye nia de abewura 2020 gugu ye ngidie sunsuo na tiefu ntio meda senana amenchia watiefu enyina ye sam obi bia so afisia pa yenim se afi we de enko na wieye no na obi bia etiapo sempo ye ne ayade haye no na nyame nam ye nso ama ye ho atumi atoye na afi ye di akusane edi afusie ye onyankopon di konkron no aye danida naska ba clink de ba dwumadie wesu ana ba kasafidie so aye den samwa ensamwa ehwam empo obi a sabe imperial sa wo fa krata sa wo ye ne nsamanse no se otie ne kosi wi a osunsan krata ni mu na afi osesane ma ni nyina ne se oba naskia yade anu no se anka ede ne beto na nanu monse no nyame enam yenso ema saa nipa no ebenya enidaso sonkon na orofo tie na tie ye pa naska ba clinic afi empinu no dunkru ye ni mu di djuma bebrebe na ye nhihye bebrebe ne nipa twi ahodoa eba ye na so ye ehwo no eburu opipidu ni nyina eni se wonna oba ya so ye afi empinu ani edunkru no enyina mu no nyame nam yenso masafo nyina nya yaresa wonna na sabe impredua sa stroke achi wagu no nyame fa yenso san waade emema no wantade yesusa wobia baye akase wonde mu omre baye emu baye den wonwa no hu san wontam so sabre otumi bo adwuma gina so ekọ wanim san so na wonna na wo hu nsam enti na yato wondi wo mantam no nyame nam yenso ama naska ba clinic ama yenso ama safri nyina enya yafunu ago afaba na dane da me kase esen dwumadia ye di yenti no uba naska ba clinic a doctor for obi bia ni ho a wanya bedene afi empinu ani dunkru ni nyina ne se awo so tumi nyame de ma yen no enu nti no obi ba wo no na to doctor we wo no na to doctor we ni nyina ne se onyame nam yenso ama safri nyina enya eba afei enso wonna na se bi imprediasa fibroid 81 hernia 81 nyame fa yansu ema wanyina enya yaresa na fimpinu ani dunkro no enhwemu di adanse se wo pa yaresa bia enipa wura sa afini nyina mu a tiedie ma me pa na ye naska ba clinic na enipa wura ye pa ana nhwehwemu asa tosu komia nask bia mu enyina kire se afimpinu ani dunkro no ayaresa bia enipa wura ho na empo no wakoye no odisika kuma bi ena koye nanso onya ne ohwe no eno so na ye nask ena ne nyina twati aye no enipa dodu a ewura naska backlink afi empino ni dunkron no mo no enhwehwemu tre se won nyina dodo no anya wa yere se ye nia yere sabia bi ewo Ghana ha enipa wura ho a wo ho to want say nask ne nyina ani se ansa na naska backlink da bia meka ye de yere sabia we ebeso efa ye mre bebre eye enhwehwemu fa hahama kohini ani dubna ho enu nti nask ye bodin kasa yade wo yesa ye mfani agro ye nsoso no na emom ye tuase amaneko enu nti na yade bi ma ya so ye na yade no ensan emfri ye ho enkwaya sabia foforo no se enne nask agini din agentra ha ewa santimemu ani nkramemu a ni nyina ni se onyame de ayaresane a hanso tumi ade ama nask enu nti na yade bia ntumi emebo life anase mebodwe ewa nask ya so ye no ebi abusua wo tie mi se de dada nask ye no yankwani yaresabia se ye kasa ya no si a unni kwan se wo be kasa me yenheseye na wachina maba tieniye ma me pa o yankwani yaresabia ye de no kasa won kasa we de mi tu ahyeda me boabu asika no na nsa na matumi aba nask enya ne sa nask ye hu ye pa se na ebrebi esikafo na wo yare ho tumi to ntem yene ayene bia ne ebre enu nti nask ade ayare sa abafo ade ama obi biara enu nti ya so ye de ukuta 100 Ghana cedis tienye ukuta tituo sika 100 eneme sika mu 100 Ghana cedis ena tituo sika 1 million a utumi ba ya so ye na wo ba ya so ye a ensese ya hodo bebre wose ye do fam bia won sabekam tienye nask wo ba ya so ye a bibia ye na yare sabia bia ye bi be ho ya bachichiro onsa na fe ya hwe mudo ne ya check temperature nyina ni ama kada ma folder eno eka hu bi eno free wa beba doctor or consulting afidie na dane dano na Krobea ka hu asam na nipa etutua na mo free benchi ene ban ade onsa beto so no wo don sa beto afidie no so na ya gani fili ni wo bonzo mfoni da so na fidie no scan
afri wutrim ababesi umawre so yadeɛ bi agensiri prebie be yapie ne nyina de ohia sa 100 Ghana cedis na ne nyina nkamfua no safidie no wie na ehia sɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ dunsomu emojam agyanan ana hurom nso nhwehwɛmu a ɛno kora so sa hyɛmu bi na afɛ ne nyina kafua wie no yɛwie a endura hodo a ɛsɛ fata sɛ wɔsi yɛde maw na ka yadeɛ no akyi na yadeɛ no afiri hɔ koraa ɛma onyo ayaresa no ɛno nso hyɛ 100 Ghana cedis no bi na ne nyina nkamfua no na wowie na wobɛhia physiotherapy a ɛno nso yɛde wokɔ akɔma doctor na wɔhwɛ nkasɛɛ mu tiɛn ye wɔhwɛ nkasɛɛ ne ntini mu no na watoambo ase ayɛ ho adwuma ebia na wo ntini mu na wo haw ebia na akasɛm na wo haw ebia ba ma masɛm na ayɛ mmerɛ ebia wɔba wo ho sɛm na ayɛ problem de ama wo wodia ne sɛ da wɔkyerɛ bɛtu anamba bɔ naska ba klink ɛwɔ ahene makɔkɔbɛn na tiɛn ye ma me pa sɛ naska ba klink yɛ adwuma efiri kwasiada anɔpa no nwɔtwe ekosi anwumre no num ekosi efiada yɛ adwuma efiri kwasiada ekosi efiada ebre abɔ anɔpa no nwɔtwe ekosi anwumre no num ɛna naska didi adwuma na tiɛn ye ɛda wɔkyerɛ yɛ trɛs wɔ ahene makɔkɔbɛn new year wɔ yɛ ahyɛse mesraw wo yɛ bɛma na mɛma sɛ mofa ɛmfa nwuram ɛmɛma ntetew enwu mɛma nim ase mu amutadua susua mumra nask na mɛgye aduro na afɛ mu mɛma no enye boyi wɔn so ho san wɔn tam wɔba ebi akekare ayɛw ana ensuo gu ɛyɛ no ase kekaw wotumi titia na yɛ de sabi mpradua so bi bɔ pro kra wonte saa na bɛma nso wɔn so infection dokro wo jonso a wote ya wɔ jonso mu wo jonso ntantam papa ma me mentena se esan se 1 to 2 anam afa ma naska ba clinic bedroom rebi no e be problem kase ade ama na sisi a me se naska wa hene makɔkɔmen fa number ni sisi a wo fra de ohia ne se jew number wo jew number da wa kina bra hene makɔkɔmen de ohia e 100 Ghana cedis fa number ni sisi a na fra na jew number 0244 120 269 269 0244 120 269 050 474 22 eno nti wabra wafa number me se nask ye wa hene makɔkɔ bi okuma ase ukon kan so aye wa Taifa David Johnson na obi bia wutiem yade bia gensrepe atena wo so me se eye nask ba clinic nkwa na wutie ye ne a woni se utu ahyeda uti wa yare sadbia na ahyeda ne nyina ne se unhia sika kese na wode aba nask ba clinic ya so ye ansa na wanya pomdi esipe eno nti na afra se wonna wanyi wo ho tim tua na mon eba yi na so ye no nyame nam ye nso masafo nyina ho atom eno nti abusua se utie me wo ma me bia obu agudam emfie de ho ana papa bebe afi ba ko fie mienu mfie me ense fie duni manyi ho achi fambra nask ne ye show bo se endi bosome abusuani na wada fambra bebe wo anante bemma me so mema samo fa manyi ho achinyi afi munwu ye nim ase oman anim biem me se branask ne yemfrafra ko hini ani dubra ani hama emfama na wotisi damu a wanhwa wadwuma asɛre wakira nko a woyire no wasabe bo dwetire amwa sa bia adwuma se opese wudi mensa na odiri ya kyese watu anam abanask ebia wo so wo ho nsam aye odadwene bra prostate teto bra die wo hia nyina aye 100 Ghana cedis ya die bia bo different ya die se hepatitis B se mojabro so anasa sitire yadie ana etetewo henia ana fibroid orofo kuma to yam wunya to na sim nask ahene makokobia nyame nam yenso esen ahanso tumi ne no brane kohini so tumi a wode acha nask ni ntino ye yadie no eba ebeduru ya nimu yadie duro no kan ya na yadie no atu ayire fini padua nimu eno ntina dane da no nask eba santimam enche bebre nanso ufa monten so fa ba bia edien nkofo obo no eye nask eba clinic ni nyina ne se enipa dodo no afa yenso anya ayaresa wana no ati yaresa bia bre wana no abumabuo wana no peso bekɔ yaresa bia biem wana empo waka ntam se bia dron de wo kyewa japade onye ni daso eba nask no nyame nam yenso ama saafo ni nyina ɛho atɔ no entiadafo wote hɔ yɛde de wo hia nyina ɛyɛ 100 Ghana cedis tituasi kan 1 million ɛda watina bra ahema kokɔben ni amfa biduro kan biduro yɛmfrɛ mu yɛmfa hwe ɛnkae no ɛmfa nto yɛde na se nyina ɛmfa ma
fa number ni sisi na je number me se eda watina ye transfer wa hinama kokoben na je number na da watina bra ne fa bidro ensan yade okay 0244 120 269 0244 120 269 050 474 22 eno nti wabra wafa na be na enchane yesura firi nkonwa yesu de me ka kire nyina ne se so obenya ne daso na watu anamon e de aba naske a wonso ubeka dance diefo na wodi adanse emfie mpinu ane edunkro no wonso ubeka ho bi na afi ahyase no wahyase atumi aye adwuma badwuma amma wonso man Ghana tumi akoso no tumi anya bia da hwe obusua ene obi bia ka ho na yeso nkonya so no ene ye favor ketua bi ebuchefo nso mo tafra mo brepa etima mo number na omo fresi sa number nso ebuchefo phone number we ebuchefo no kwa line 0240 71 33 64 0240 71 33 64 okay. Very good. Yada as Dr. Prince of free NASC Herbal Clinic enna ebaye papa nyankopon ahira no NASC fo no odum adwuma pa wadwuma deni a wodum bonti Ghana hade ba bia wo befa bia no odum adia enna lalai omadia no obi ebo I tell you the whole Ghana and crimes is o mako pi ho kumase ha omwa ha tutu anamo na onomo adonima for awia ya chiachia mo donima steel complex my phone na chiachia mo na mode tropical nails aba ama Ghana for ye ho atoye se uyi obi a open adwa papa na odi di udwuma over 20 years in na tropical nails ni donima for ye so onya bi a it is very quality eye papa o de body mu enkoto da ena size dodo bia ewom an saa ne wom upe bia tu akoton upe ne nkronkrom ato ubetumi aba roller steel gate any automatic garage door ya the quality materials any de aye ufie ho garage no warehouse no shop no ano ma yemfa roller steel gate any automatic garage door ni bi mrem automatic de ya ye very modernized and he said ye Europe any American we bia offer ye ne free estimate and measurement free ye be ye the amount Yaw Asafo YF Junction Yabe Ghana Revenue Authority for office no 0244 123325 and 0244 461539 ya no manie freye ne no nkasa and a future life smart food ne so eye aduane a enim before na atena se aye saa nhyehyeye no na wono mo atwetwe ahodinro aduane ene wono mo de aye eye very unique combination of essential nutrients and ingredients and yake carbon nia formulate and yade aye yade nipa yade tena nipa so che obetena fie na wanyini na wache edi wonchene sese odi a pe future life waduane bi akoda di panyini di sane yade ne tie woni paduanim ene sane ya cha woko anko bia no future life odi a obenyi wa hoto ya Bolivia Enterprise for na akofa de aba brasofo line alignment yani multi home ene die nimhwe freyen wa 0242 87 8090 afi 0246 01 0150 unya fresa ahoma we ya yanso ya baje so de wonti ase ne ya kire mu nso ne de amaw ena tete obi ka heba center for ede tete obi ka ko capsules nso aba kokwaduro obi wo ha da bia ne sisi ya ne ya koko tumi ya saade no koko tumi je nipa yemtim koko tumi ma be ma kora ye mre wo mpam be ma woni oba hyiam na so oba ne kɔ onfili obiam a onkase onye de usisim nye de so usisim be ye de na koko na firi hama wo ho agina ho so a titi obi ka ko capsules aduro na ye pa na wa ye mre ebia nam yade nso na de aba oba be ma ne kwa ye you know wan fro obiam enkwaye sente kura na wo hokura na nhyem kuran I tell you wan so wo dwon so kura hwe mojanom ne ade awuwum petiti obi ka B2 mixture and the capsules nanom asthma diabetes ya unipaduam ya otititi ni high blood pressure uhia titi obi ka garlic bitters and capsules baby eto no bia ni wuram 0243 975628 ya no manie udide ata
ona wo ye panyini a woda Twins Aluminium ano ewo Kumase Boshen awia yi ata wunu abema mema wa ha ena Master P of Master P Collections ewo Dunkirk Fantinu Town awia Master P memo ha shadas rura akwete shadas Bawusu osi Kibrap Nana Krobea Alice osepoku osi the butchy boy dead is so sad. Miyaku David was a hash adnehu. Hey, Asemo Akra. Joshua Owusu or say, my God. Junior Panan was say, Asemo, keep the fire burning. Edu Kwame Azaya or say, Rade. Hey, too much. Owusu Dan Kwakufi was nana. Youth of today, they should be very Kokobone mo womo sheye. Ena Emmanuel Safo or Wabwase Pomposo. Hey, Obwase for me mamwa hao or say Krobea, keep the fire burning. Don't be afraid. Don't be afraid, do God be your side. Now I mikrom nino. Uso this year net hey, home umpire mamia semye. Wagasa ujiji. A grandpa fo. Yeah. Come in for 5 minutes. Attention. Well, Krobea, Yansanche Tiaphobium. Na mentia Brooklyn State phone na B15 for Amba. And I brought upon yere and as also na Naki also West State. Akra unim. Maminka sembi se emfame ho. Dako ebefa ho. Enipa bia woti biase bia ye ade bia oto oh. Dem kra ye nyo so mi dem fame ho. One day ebefa ho. De mamika asem we nyina ne se say youth of today enema wo mo eye ye de ye say ye mo chem so unya 40 na ye den unya 60 na ye den ana wo mu twa mu trase ana wo mu ye say ye rastel say pese ye de yo I don't know ana wo mu de tuaso asa bomu ai timu afisi so ka preface no ne timu so ana sebi enema emfata ana wo mu ye Krobea obekọ we mu nyina no na nya hwe oba ho obekọ we mu nyina anya hwe oba ho na such people no wo so wo emma wo so no omnam sa mema na omu no abobonsumdie aye agegina omu tire atwetire bi esi omu ti so no e di lab ya tututuma twetwe U10 wo so no wo so wo omu ma echi unse anya na eduru ba bia san niema na ekoso no enam so omu no sa gang for no ma no me ma hye e ma hye eto mu nyina no e fa ampedwe omu ntijai nanka ufri baby akra maame hwe fia wo frim hwe kura wo frim hwe siti na wo baby a wo fri a wo se wo ba be bobra no nanka ye ba ye braye ho ase. If you go to Rome, do what the Roman do. And ka wo ba ye no nipa na abeto mo kromo no hwa ho brase ni ne ma ne ma mte ya betete gang ye wo cruise ye wo hwan ye wo wey anye boni so beji wani kophobia you drink sensibly. Yes, drink sensibly. So what I say anye boni but fanyansa to ho. Drinking excessive alcohol is detrimental to your health. Is not written on there? Yes. I just said the end of the party. Obi betimi say ade bia ka enye bufuo. Ade ne betimi. Hwe Krobea babu ye dai edemanim ai. Asem Beba Dabi. O se asem ni nyina wie ye ne se so Nyankopon ne do nyonko se wo ho. Sure. Every the zoology to the archaeology to zoology. From A to Z, Bible, do ya, I say, assembly, you know, what Bible, you know, they could have in answer. So, Nyankopon, ne do nonko, so. A better I want to think of for yourself, sir. May the idea we want a number for me who are a better me, madam, the Krobea. What be the idea body you trima on you know? What about the idea body crew trima on you know? By some number, because some. What be a way number go? What me back? What be a way number go? You are one flesh. I
enti twi se ade no a wode ye wunua no ye de sa ade no a ye mia enye me de sure ko twi ade ja ko wo bi se ade ya etidi asem kwa no ka kire wa ebetimi asem no ade enche na asem no oi se nipa ye nsua se magimi a two captains etimi tira worship mu da okay se nipa wo nsua se wagimi a ohu nyansa na otimi ko nim de bia so benya mane menem woi odi matem okay oto bo bai anam se adenti na ato bo bai o se me ya me so na ma anye me kom baby a ade chi a ye be wo me dabi sisi ahwe odi onim de ato ho so e bia wo benya metofo wo benya wemfo wo de wo wait me and asase so even 24 hours a day no wait me anya o se fom okay ya ko si den you gone for good no come back eti Krobea anena wo mo tie no wo mo sua se wo kodi obi achi ko na ne nko obu aye beba okun aye beba wo ye kun a okọ o mabio ehwemu you gone for good or nothing eti ye mo ye bra ye be bia ye fre ne hu se ye ba se ye baba bra ye be dodo a ye hwom ne nye dodo ye ba se be no ye pito a ye hwom ne no ye pito ye ba se ye be ye ba de a ye hwom ne me ye ba de ne ye fe ye ho ntutu obi na esono okokro wide ene esono odabo eso wide mera se ano ya krampofo na okọ ye normal messages ho a amanfo atonkra enso ediaba na ya Krobea Asante master owusu sprayer twede minie me wohye happy new year Clinton chairman ne dela wodum nyina nso ewa ha Freeman pechi number 2 achiase no se Asem Beba Dabi de wo love yen ya da asenso ya Krobea Asante tumasi aduafo na yetie wo live ewo RS Mat Pharmacy Mochizongo yo ya da monso mase DJ Wanda wonu nso nie wonni nua Soloski eno wo mo kire sa apia du kokomefo na yenso ya gematum akwabo chebafo eno wo kire sa akra dwumadie ndie se ne o motivate yakura no me aniche ena patriotic volunteers for PR of abuadi eno wo kire sa patasefo agya Krobea yi wonders ne de entumi nyasie da ena tiefo mumrambi ya se bie phone lines no ena ya midweek ne nso ne de yemfa ni agro na phone lines ya ye bie kaisha ne nso sa obemu a ensem a ye de atodwa ohwe se hon koma akrachi wo wakofa oba wo yere eba na se akwada no afa afura na ya ma yehu ye beche wa afedie wakwa akukun ho cells ano ewo ho ena ye di cells nso nkomo ebi awon so we experience wo cells person ka kakra no aka ne yakoyanim ana se de asie ewo afrantwi eno nso person de bi toso a na de atoso Frimpong manso eye champion and best tailor Frimpong ma minti o mfra hembobo ano hello Krobea akwaba na ye dawa ye de bibia nyankopon so ase se wodi akọ afimu ami aba ya ntati kabo ya sa be shansi bi dijumu ye be asifo ina so ase amen eslen kwatente mamu mo amobe kam ye nya bi esudi chi ewo amen emse ensema mo kan nyina no te bia ye kan ye tie o se famu aba no bi ona nyamishira hu ne se fa ne fa tu hu fo se wodi be agoro bo brapa do nko ansema mo kan mo se yakum matwuman be chi eni page na ko echi on se efi bra ye mpani 14 as se mayen fa aba entia akwala wo school mupa mon calculate say years back no enhwe nkola do akogu prison nkola do ewu nkola do enya amane wo sa ansem dim bible kwa twa so aba ne ma abofra etene ya ntia mo school ya ntia mo fi no mo wi free school aba fi no mo din semfo no se hono kwa na ekotia no okay right yada se Frimpong Nyankopon shirao erike ewo kono no agya Krobea aminti edu mo mfikyire hɔ a na asi yemfikyire ha ya na mama abu oye police ni wo offense wo so wo nka mo hu de wo nka so na ko shi wo sense no aye na wo ho pa nti wo tre ze de na me ne o kasa ye kan amrante no wontu ho fo na first ni police station no wo ko kwa nyame yira wo tia bibi
It was friend and Bruno said, Umuntu Umufu, now Umuntu Umuasi will reassay, it's as a reassay, and come there, dear, and so on, I can't Bruno, and and then I go for reassay. Now, what pro who free more? Now, what how? Now, I can't also say, and then woman who call Abrabo Aya, it's as a baby, they are not child, they handle no, it's a who's out there, and then I'm for but I'm so that the woman will be one one, and the Mutu Muasi, the reaction of a woman. Okay. Mama Edike reporting for Mama Evelyn. Thank you. Me bacho di de say na aka se free hin. Eja. Me friend don't reach because I free ase. Papa ma minti o. Ma papa na o se no wan for self no. Ono ana ba no ma na. Na ba no ma. Ne yere ba ba. E dey o sa sent no hu bi da. They send you no so dey fenya bo. Ni me die di sa. Okay. Alfa na nyame ka mo pa no mabuja fo nyina 2020 na. That say Don Richie ene on so de. Wada roma wa wugina so udin de say na aka se free hin. Okay, want to be anyina so mo fa we. Udin de say na aka se free hin wada ama. Akra. Eja. Akre. Ke adu. Asem Beba Dabi. Akre. Ke adu papa. Akra na afi mu de office na de ko high tech o. Udru high ne kura osan be ko ne tech. Nse wo ko papa. So I'm police station na chiva. Na de assistant ne mamu kura. Yo pe obi atopa no an tobi on kwanche no akosese. Okay. Akra mo finish apa. Afen come to here now boys say this Christmas they don't hear your voice and the president crowd they don't hear his voice. That's what boys say I should tell you. When you want to go to Adobano Macrom, don't take Prebo before you enter the Adobacrom. Very good. Yeah. Very good. Yeah, Your English come this afternoon. Oh, what do you do at here? Paminti o Akra. Akra money ajumaso. Okay. Oh, master crab and some crack. Yeah, and your co Chinano Asamba. Can do. Oh, Andre sir. Me bacho udi de say na kase free. Hello. Hello. Udi de say na kase free hen. Efrem kwaku mi kase free kokotre so. Maminti o kwaku. Dabia mi tio aya mo frem di so. Yan fro di ya fro say. Ya frem kwaku dagati. O ya dagati ni. Dia dagati fo ya ma anya de. Wa o ya dagati ni na akasa de o mo ya o ma anya de. Pacha. Wa ya de na wo free dagati Krobea so. Mi free bola sola. Bola sola. Na kokotriso ho no wo ya adwuma ben ankasa. Kokotriso wa me ti koko hesoa. Ti koko hweso. Hweso no nhyehyɛ ye wo ho ne sɛn. Me ti a ye chemiensa me de ba ko. Adwuma ne ye anase nye. Enje kura aye chen kuro no. Ampa wakasa yi. Onuanom dagatefo a aba Asante mamu hebedi pa ye ebinumu akoye gegegege akofa asema ba ye hyehyɛ binumu adan. Fadagate kasa no, fadagase kasa no, fatu wo mfo, kadagate kasa. Dagate fo ala yi wa Asante we fo wa ire ya wa ye. Yi onye ye taso le wa o mara dera yi tu fo ya ka wota irala o ye. Tija yi ni derme yi ni jar kuba. Sora yi dagate. Epure ko radio awa pasasu dotiem. Ani yo kakari hini. Na me pesa me kasa me dasia me kan dagate mu se me kan sei. Fuso puerfo. Kabiem. Fuso puerfo. Fuso puerfo. Fuso puerfo. Fuso puerfo. Kabiem mame, me dasia